chrono. After the Matias. What be Jawa chrono? Because Yenit Adana will be free Dana and because Yenit now grow day. Midday science my bregu or your door. You must I see. And what quite the one. And the one, and you go say, well, Jawa to hear. Now, would you not go to another? Would you back? Oh, then pepe, I didn't ba pepe. I could say when I said me ba. Send your my Yesu, not the Morocco. Send your my Yesu, not the Morocco. Oh, they make up pepe. Oh, they make up pepe. Oh, cookies, nice to me ba. What shall I do? Not my not my side. Send me a mitibia. Akoma edansiona yet mediatina order. Akoma edansiona yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made a temple. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made a temple. Akoma edansiona yet mediatina order. Akoma edansiona yet mediatina order. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Never made it. Akoma FM 87.9 Kumasi. Me mama bamu muda yenti ahina ne di koso ne bana sai mi uya no me wade je mesun kwa o ami sun adi arada wacha sunyame no wo becha mana sunisu mi seria munyara di sachano me mama bamu muda yenti ahina ne di koso ne bana sai mi uya no me wade je mesun kwa o ami sun adi arada wacha sunyame no wo becha mana sunisu ai senena mi swa watching a be messy, oh, insisting and a media rehoa. Watching a be messy, oh, a radio who I didn't know, only me, and sunny, oh, me, Senana miss one. Watching a be messy, oh. We solo now, your worship. Your worship on our solo. To praise this mammy, just make him a handkerchief. I said that, and yeah, me radio, Yamia, Nema Sidam Pony, I see the, I see the, Bessie, I see that, and then to me radio, Yamia. Nyama sidam ponyo. I see them. I see them. Radio nyamia ya. I see them. Radio nyamia ya. I see them pony. Missy bro. Bro. Buffet. Bro. Brabachma this way, Brabachma this way, bro. Yeah, bro. Amen.
And I'll be honest with you, so much now. Some many papa beer, and I'll bet sure some more down with them. One more Robert to the kittens. I'm the papa and the mama so pam Tetiani. Come across the wall, Mamma. Wow, Mamma. What papa so about you? Papa did not about you, my brother. Make us one moment. Oh, 2 years and a family is scanty. Make a PlayStation, Nsem, Jimmy Sam, and I'll go proper when you all know. Well, if they buy your cross it, then I own Nsem was home. Why do you move on your wedding to know what proper when you want to move on your wedding? So, as a minister, I say, Jimmy Sam, I saw Mammy stand up for me. One that for me. One that for me. I'm the son, one of the papa, and you can't. Come on, and yes, sir. Mr. Come on, woman. Mimi never pay me that soon and papa. Bible question, papa, and papa, and then I was a little papa me that. Maybe sound say, oh, yeah, they want to die because who won't die until you walk need them or so called the day. Me coffee and come on now, some other chick, me coffee on me. No, sir, can you a damn demo? The more can say, soon I'm so. So not two or sister Bakunko, and so it be two Mamma TV, maybe a who was your TV behind them. I brand to who didn't say I will call your TV on it. Oh, fear, Madam. Now, what I'm in or Tommy Prince, I made me promise on your fan now. That is the cover from Marcelo. Now we are never proper damage to Asia. About even if we're only one for the more. We have that Jimmy. Without him, I'm a Pasani better with you. The way we are now not in my mouth, which I never put more. Would I make a throw? The would not in my bottom tail off to what you are. There are many people who can do it. The man who could have been a few. The woman, oh, Bob, and that I'm young. You mentioned me. Never saw numbers on my sauce. Me mentioned me. So, Bob, it's not to any island. Oh, Bob, oh, but yet, I mean, so what's the imagine me wrong? So we are doing in the part. You can walk to me with you. Stop by coming in so on any fine with you. And one can't show me that was a dana joke or bear a sad chain. This Akoma, a dance your night yet to me, Jatina order. Akoma, ejo, Akoma, ejo, Akoma, ejo, never made it. Akoma, ejo, Akoma, ejo, Akoma, ejo, never made it. Akoma FM 87.9. Oh, how the baby was. Yeah, yes, Mrs. So and then you Mom so and then was I didn't know cried him too. Would they make me the matter? So, and then you may bomb so wrong. Let's say I know what the idea. No, Mamma, I did you. I didn't have you, and a canoe and some food. Don't say for me. Would I have to me? Daniel, I'm the party. Let's see for some. I mean to mention China. But I can't with the measurement you be never be about you. Never to you. Would there be a bag and you be a more caca, you know. Yes, and idea what the born you more bar, what you born you more digital money, and before buying no crucial was. yeah. Why do I will be and you know, I don't know, I'm on son. I know I went. I'm between to you. I bet a man. The man worrying rubber some worry.
And a Juada, Prebosmene de Tosuet, you know, Akoma 87.9 FM, and now Utie and area, baby Biada will be a Mema Wakwaba, strong con, Eddie Abakuma, some Jumedia so Akoma 87.9 FM, and in a fa and a wa Utie, or office yana, baby I will be a no. Yes, Trade up on your crumpon say, oh, my won't buy Memusione a same biada and to say when ya or don't know pepper na abrebia, what do I come with Fidiano at so Akoma 87.9 FM when young crumpon and crow. O man munum kumno and kata was so. Na omo won't buy near Bushiani na you free musio and a sign emo. Enunti sawijidia na waka amen na aye hosa ede amount fagidie kasa na said ye tie bia no ebeye ho ede amount eda seboa se edane se eboa emrepa no ebeba ai ene na wo hunu se ye wo beye bia enye yie opem ko wanim na wasan asan wachi eniema bebre wo ho a agensemo aye bisi basa wo de tare na awai menua don't lose hope ema wabemu emmo huni sɛ wonya nkrompɔn no kyi ase na ne mmere pa mu no deɛ nipa nte aseɛ ɛna wɔyɛ ne mmere pa mu no deɛ nwanwa ɛna ɔyɛ ɛma obi nkyerɛ wo kwan bɔne yɛ bɛwi akyire na wakɔka sɛ mehunu yɛ anka nanso ɛni aduro twɛn nyame na menim sɛ ɛberɛ sɛ mu no ɔbɛyɛ no pɛpɛɛpɛ ɛde ama wo ɛdi a megye soɔ ɛne Marcos ɛno nti wohyia me baabi a frɛ me Marcos wumi akoma mu nsɛm dwumadie so a frɛ me Marcos na mɛgye wo so abadwafoɔ nyinaa ayɛ krado na nakua wɔ ha Evangelist Samuel Mensah sanso ɛna Sikapa Pastor Julius Naba Ishmael Howard ɛyɛ producer ɔno ɛna gyina m'akyi na wɔrebɔ me kyidɔm Beluchi ɛde yɛbɛkɔ social media follow yɛn ɛwɔ Facebook Akoma 87.9 FM yɛwɔ Kumase askwa yɛne Kumase mall no ɛna ɛhwɛ anim nti Facebook hɔ no Akoma 87.9 FM follow yɛn like it, comment it, na wahyɛ ama yɛn follow yɛn ɛwɔ Facebook na wa like it, yɛ page no wagya wo comment ɛwɔ hɔ na wahyɛ sanso ɛna YouTube ɛyɛ Akoma 879 FM and also subscribe na emia notification bell no so said ye beya ebre no so a obenya notification no na won so share ama amansen na da enye bi na won ma share Free FM 97.5 ewo techiman manager dache hene ene na pamfo wo mo abade mu ewo techiman ya won mo ehwe yen na Extra Fan Club ewo Hamburg Germany Mrs. Boadu presido Mrs. Boadu yetwa pruse and area Nikki Pizza Fan Club GH and UK one of so boy in Chidom na yediani echre Draben Open Sika Information Center one also Draben where biemu diemu eden pa enunti wana wo Draben yina sabre one 8 Akoma Nsem dwumadie no eno nti baabia wo bia nso bomode ase wo behwe bie na area mama control so your potential is like a flower. Your potential is like a flower. It is say in shooting. It doesn't bloom on someone else's timeline. It blooms on its own. Stop comparing your garden to this. So what you say? Well, garden, no, yeah, we do in shooting and then flowers, no. A bra, a ye, shrine. Ewo onuan kasa nibremu. Enti emfa wo garden no mu enhyiren no en compare obi garden mu enhyiren. Ne de no
ayɛ hyerɛn fɛfɛɛfɛ wodeɛ no ɛɛba ne brɛ na aso twɛn ebeduru baabi no na ɔno ne flowers na kane no na ayɛ hyerɛn fɛfɛɛfɛ no na ago na ewu na ahye afei na wodeɛ no a na efifi ba no so ɛno nso ɛba abɛyɛ hyerɛn fɛfɛɛfɛ. So don't compare your garden to theirs. Don't compare your wabrabɔ, your life to theirs. Obi amreba nibremu. Asa wobra so a onyankopɔn bɛyɛ ama no ayɛ fɛfɛɛfɛ. Meda se mesi medin no ɛyɛ Marcos na yɛbɛkɔ na me ne me sister bi akɔdi nkɔmmɔ. Abɔso ba mpanimfoɔ se ɛna megya payɛ. Ɛno nti na mekɔ so abom yɛbɛba so deɛ because ɛnkyɛ na yɛde kasa no aba wieɛ. Nti yɛbɛba so ɛnɛ deɛ mu ɛten. Friday no nneɛma kakra sanka yɛ program no mu nti no yɛnya brɛ nti yɛnyɛ sika kakra bi ya nkwa ne mu. I just don't want to mention it but nti no yɛbɛsen aba so ɛyɛ atapani Philemon asɛm ne yɛkan school ni na wɔwɔ ne final year ɛwɔ Dwesuman Senior High School na ne maame firi mu last year November na ne papa nso yare da hɔ a wɔyɛɛ sɛ December bronya Akoma no ɔmfa nkokyini ɛsiane sɛ ne maame yɛ totɔ mu a mu bi di ɔpapa da hɔ ɔno na ɛwuo no sesei sɛ wɔn a mmɔ wɔn ho so na wɔanyɛ biribi a wɔn school no wɔn bɛgyae aba abɛtena fie because ɛnɛ obi nhwi obi ba na wɔn nso mpɛ sɛ wɔn bɛgyae aba abɛtena fie nti Akoma no mu no ɔbaa no kɔboa obi a ɔyɛ dɔkono nti wɔn wia no ɔman kakra no ɔde ato ɛna ne nua ata no nso yɛ sɛ neɛ obɛdidi nkurɔfoɔ akyi sɛ woyɛ mesi na obɛdi w'akyi akwadaa a ɔrepɛ ne daakye ɛne sɛ akwadaa no ɔpɛ daakye de ama ne ho ka obɛtumi afolo no afofoɔ na ɔma hwem nso ɔse daabi ɛwɔ sɛ me maame ewu me papa yare da hɔ ma me mmɔ me ho so ɔsoro boa ne ɔde boa ne ho nti onyame esi ni a no wadi n'akyi yɛpɔn a aselebra ne ama ne kakra na ɔde ato sɛ bɛyɛ a yɛbie school mu bɛnya bi atoto provisions ɔmo yɛ borders nti ɔmo bɛnya biribi atoto provisions de akɔ school ɛne sɛ wei deɛ ɔkɔnya ano yɛ carpenter aburonsan yɛ ɛtoa so mmiɛnsa na papa yi ɔrebɔ ɔno deɛ school ni wɔ anim hwɛ anim ano sɛ fa wei brɛ me kokuru wei ma me na nea wɔ maa bi so ɔne aburonsan ne so oduru deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa last floor no na ofiri so na ɔbɛhwɛ hɔ nti wɔde n'akyi na ɛbɛhwɛ hɔ yɛ akora a nyamesuro wɔ ne tiri mu abrabɔ pa wɔ ne tiri mu ɔmpɛ sɛ wɔde n'abrabɔ ɛbɛgoro atɔprɛ ɔde bɛto kyakya pɛ ne daakye yie gran wɔn na ebubuo no Beluchi fato so ma me ɔno na ebubuo no yɛ a wɔda hɔ abosome nnum kɔfa no akyi sɛ ɔmbɛyɛ ne surgery sika no wɛn wɔn de ayɛ ne surgery firi ne ha bɛsi ne fam nyinaa awu ɔkɔtɔre tia ɔhunu ɔdwo nso a ɔhunu wada ha ama ne ha tukuro prɛsita fam hɔ bɛsi wada ha ne ha tukuro yɛde n'ato n'akyi yɛ tukuro bɛɛ kakra ne yɛ butu no ne hɔ nso tukuro a afei hine fa na ɔde bɛda agye si yɛde ahoma kyekyere ne yɛde asɔ nwiem na ɔsensɛn hɔ because baabi a wɔbɛtu kuro bia no wɔntumi mfa hɔ na bi ti nana yɛka kyerɛ mo free last week sɛ woyɛ ɔbaatan nkoa deɛ a wɔn agyanka yi mmɔbɔ wankɔbɔ korɔ no ne yɛde sika ntwitwa no wankɔdi bɔne na mmom pɛ ne daakye yie fɛfɛɛfɛ ɛnɛ wɔn na ɛda hɔ yi tumi nhyɛ ataadeɛ
ti da bia na da jada so eno de da yɛbɛba so na deɛ mɛka no sɛ ɔkakra nsa 100 citizens 200 citizens 300 citizens 500 citizens 1000 citizens 200 citizens wo 50 no wo 20 no wo 10 citizens 30 citizens ɛno nso nsa sanse yɛkeka bɔ mu a ɛtumi kɔyɛ atapenin ne surgery na afei ofiti ase ɛsan ɛkɔ school wɔn kɔ akɔtwerɛ wɔka wɔn mbɛtwerɛ no ho nanso so ɛno nti ɛna wɔn ne da hɔ no numbers no egu so ɛyɛ 0245 301462 0245 301462 ɛna 0530 507 849 0530 507 849 yɛkɔ ne asan aba so maame mema wakɔ aba na maame na wapom te sɛn yankɔpa na so nyame adom me ho yɛ ɛnɛ yɛdwo ada nti ya no wakɛsa kɛse kakra ma me na yɛhunu sɛ asɛm a wode baayɛ no w'ani abrɛ why okay wodin Epacho mi de Agnes Chumwa. Agnes Chumwa free hene ne baayɛ Pacho mi frato nso agogo. Okay Adodo na ndi omunim sɛ efrɛ mo baaya. Dodo na nim sɛ efrɛ wo baaya. Ato nso agogo. Okay maame onso ɛ Pacho efrɛ me na na epia. Me wa ato nso agogo. Okay Agnes awie na me awie de bɔkɔ me sɛ Friday holiday no Easter holiday no Easter Friday no na maami bi ani ne tifie ani ne nya program kakra je sɛ ntɔkwa ne de wɔ dada na me de me na wayɛ maami panyin nti me de wɔyɛ a me nsoso no so iti Friday no me kɔ asɔle na me bae nti me bae no e pie fie no na me te sɛ me bae yɛ sɛ kɔ ka kyerɛ wɔ nana iti me pie na me sɛ di asɛm bi mu ɛno wɔ sɛ sister ya hye tawia ne duru a onua ketewa na eba ha no mo duru a obefa no akora ne num asɛm ne sɛ ɛyɛ memma nkwasiafo n'anim ha ɛna me sɛ yɛ mu ntwa so etimiti ansɛ maame ne hyɛdam maame panyi a wanya 65 years or 70 years maame ne sean sɛ na so mo asa aka mo ho nti mo meku wɔ mo na mo de sɛ maka akyerɛ mo sɛ mo nana no mo ado nsa bɛka obi no wo bɛdam ana mɛkyerɛ wo nyansa ɛna me sɛ maame panyi wo no bi yɛ kasa ɛna me de me nkrɔfo yɛ policefoɔ me nkrɔfo yɛ soldiersfoɔ etu de kyɛ sɛ obi nka wo yɛn so de yɛni wɔ bia ma eti asɛm ne mu na asɛ de yɛyie baaye eti me de me sister ba ko me ne na yɛ adwuma ɔno amu eti yɛ na me ba yi sister ya kɔne kɔbɔ sister amane na ɔmɛka bibi nkyerɛ maame no ne nana no na ɔmonyɛ dɛ ɔmunya de ɔmoyɛ no sɛ ma ye die fie enso etimi kwotena bonten ma ade esa na kyerɛ sɛ mo ne fie wura no ye ne fie ne ye dia oh me wo fa fie na sɛ ye ne yatim ɛna ɔmo de bia ma ɔmo han na ma de ɔmo ye wo fie hɔ no ɔmo be han dan no enya asɛm ketewa ɔmo be han mo dan de wo be han dan no ɔmo ka sɛ tumu dan ɔmo tu ye ɔmo tu to ɔmo tu ye kura awie aye dwe me ya na mani eden na kyɛ sɛ bitimi tena fie hɔ aye dwe kyɛ sɛ to landlord me say wow landlord maame na ɔno panyin no maame na wanya 65 years ne ba wawo 10 emu bia ni hɔ no mo akora ne wɔ papa ɛno wɔte sɛ wɔn abegu maame ne so ɛwɔ fie hɔ na ma yenya so ebini jonso ada toilet ni fie hɔ ɔmo ni toilet ye de ahyɛ ye dan nim na mo nya bi ma tenant no ɔno ɔbaa no me kɔto ni fie hɔ etimi kɔto fie ɔne fie hɔ fo ne nya problem bi ma ɔmo ɛka kyerɛ ne sɛ wontu enti wontu na wontu no ɛnam sɛ ɔmo bubu na dwae enti wogyina rɔba mu ɛna wadware ɔmo gyina rɔba mu na ɔmo adware ai wada ne nga rɔba black edi kɔ nsuo bi ma wodware sɛ ya na nam yanimu wokɔka na nkwala nketewa na ɔmo bɔ akutia ya wodware wada ma na abɔnten wopie ya wo so wɔte hɔ na ne ho gusu no wɔte wɔde akonya si rɔba nim no osim sabu ayo just ma efio me say se o mo bi mi akofie o sesi akɔhye wo mo da mu niema ye egu fie hɔ ye behwe
Ewa ya behe. Nyanwa. Adamu niema. Etimi ya na me etimu timi beji obi dan. Eye adamu sei. Ma, enye me ye se me pie sei yakobo me sister na manye na ne ba ne ye no se. Ne ba ne shem wono so wonim se bia me ba ne ho se sei. Wo shia me a bome. Wo ye bome na anye. Ga ne di kan bo me. Eti wo bo me enye me so ma fa anche no. Me so me bo ni bi. E ho ana omo pataye. Eti omo pataye na me baba no se. Sister ya ja wo mo. Wo ye sister ya ja wo no so ne baba ya ma akuta hu ya so ma me ne ba ni nyina atu ahye we so. Mama me na pa me panyin na wo titi me be yiko mu nyina. Eti ga bi wo adwam ho market ho. Ti sister ne de dimirika e ba no ba gi we ba no. Eti me so we ga ni mu ayi ni se bia me nana ne mfiri soro e mehwe ho. E na me nsa kwoto na num. Yey. Nsa ha ne nyina ware. Nsa petri kwoto na num. Ware. Peja wo se me. Ware. Video ni nyina wo phone so. Nsa ne wa peja no nti ware. Ware mo re ni nyina ni so. Eti yensa yi ma che ware first one. Ware ni nyina. Eti se won sa na we na yesi. Eni wo Eni pada sani atumi awe wo. Ware. Ada waka ye na wo. Wo ho ndi omo so omo hu ya se na num moja. Ye call police station. Me di moja share call police station. Ama mo police for dey say me enko hospital na me fa ayi ni mra ne enko chom. Na me say dey be say dey na say omo be dwane. Wo kan sa no to ho a wo hu no wo. Wo ye waka ye no kwa wo hu. Ye hu na fence so. Ye no ka ye na fence. Ye wo mene ya na wo ye ne. Ye nim police for ni busa na o say wa puragu. Wa ria puragu. O so wa puragu police station wa say mo kan ye no. Asem yi dia da dodo. Wari nsa wa puragu ya tama ntokwa ne siye no wo mu ba me nsa ntokwa se nkrofo ba obi ehunu nsa na amfa baby ma me ba police for bisa no so wa puragu wo so wa puragu what if years ai obe 45 years 44 45 yo me ba Mami twa me homara. O de fansa to ho. Ti nsa no akura no. O se nsa no 1 2 3. 1 2 3. Ah, ti ha ne ni ho. Ne poso no de ware. Aprogu. Yo. DJ. Papa. Na umpom. Radai na afam de ja kaso oluman so behwe ne ho ye. Eno no yeguso. Pata samu so mo ho ye de. Krista tom ye ho ye pa. So ase. Na so ase. How so boko. Yes. Wonderful. Na good morning. Yes. Wano no bi. Ene na mframam. No kwa. Ya bobobi. Ye adwuma won tini ni moja ni mu ni nnompani mu. Okay. Enkrofo si ya mi hira pa. Kwa bebre na mo so no mo kwoto eduro ni so da na make sa fe kwa de omo kwoto omo se ma akwa eduro no akwa eduro ise we eduro enche ba hit okay DJ family ba jo ya mi shira obi a say eduro ya de TV su a wo hwe ya packaging fe kama ana ya tu ni din sa maachi na mako ye na nanom tetinduro na ade achi anya yetine ekurase no omode man achi anapatututu sorry a wutwitwi osia second thing na obeya ni say obekọ akonum eduro ni bi na wonum wi a na omofra ni dido na ya hyesi wose ya na mako wonum a ena maka sa woni ekurase abofra esi akan wo ntukomu ade untumi nwi ni da because ahode ekura ne ahode ketwa ena dana metifie na meka sa me na me maame ewo mako 11 10 ba kokure ni ho ko hospital ya ye o ma mi bi o ye krom ho e kan dwe na na edimiriga ko fra no abro so 10 minutes but ana nga abofa ni su wedem ho enso ende oba wo mienu miensa o se ma bre mitumi wu bi na me kwa operation Nsem o se ye nwia ne na ye didi ne ende no amayare kwan e wo nipadua ni mu bebre enti ade bi wo nipadua ni mu a ye fra no enkomo a onyame ahoɔden ne nimdie mu ɔde tu nipadua ni mu ma ko sa nkomo na wo nipadua ni mu no because of sa enduro na ye nonom ne kane wo ye kuro ketewa mu ninti no na sa enkomo no ho ɔden de bia
nkɔmmɔ no ho ɔden da bia nti ɛbɛyɛ den sɛ wobɛhyia ekuraseni akwadaa ana ekurase abɔfra na bɛka sɛ ɔyarea to the essence sɛ yɛde na ewurɔhye hospital ekuraseni abaayewa ɛnyam na yɛ sɛ awo aka no na yɛde ne di mmirika ɛkɔ hospital maako na saa nsɛm ne ntaa nsi but ɛnnɛ ahapena ma because wohwɛ yɛn nwia no sɛdeɛ yɛsi bɔ no fertilizer ne chemicals ne ade na ama ɛnnɛ wowɔ hɔ a bosome aboro so afe ɛwɔ sɛ wotumi kɔ hospital bɛyɛ deɛ wɔ hɔ ɛno ɛna saa tete nduro na yɛ nananom a yɛnonom a ɛmfa ɔhaw bi ambrɛ yɛn no yɛapakagye ne fɛfɛɛfɛ ɛna yɛde egu bottle mu a yɛde ahyɛ no box mu a yɛda TV so a wohwɛ nti ma akɔ deɛ ama eduro no so powerful ne nyinaa no ne nkyerɛ asɛ dɛ mɛde ama no yɛde gu bottle mu na yɛkɔhwɛ bi yɛhu sɛ etumi yɛ mogya entini ɛne nnompe mu aduru ankasa ɛyɛ ɔmo mu adwuma ankasa nti obi bɛkasa ne ntini mu twetwe no ne nnompe mu yɛ ne ya mu sɛ maame bi anyini kakra deɛ nanso onyini nduru beebi ɛsɛ sɛ anka ɛnɛ yi yɛde ne tu fam sɛ ontumi nsɔre biom ɛni kwan sɛ yɛde ne tu fam saa but ɛnɛ deɛ na ayɛ ne nkasa anim ɛhodwoa ma ebubu egu fam ankasa bra anka wonya good morning herbal mixture anom a ɛbɛwurawura ntini ne mu mogya na bɛ clinic kama na ewurawura ntini ne mu ma nnompe na emu ahodwo no etumi asɔre agyina ne nan so ɛno na ɛde TV no so no maako numbers ne yɛ mienu mepatwa wo a wohwɛ TV ne deɛ sɛ wobɛfrɛ bi a frɛ deɛ yɛ 0246 no tenie sɛ wobɛfrɛ bi a frɛ deɛ yɛ 0246 gura mpempere a migusu kɛse frɛ 0246 no ne doctors ne woni nkɔmmɔ number 3 because of sɛ eduro ne yɛ mogya ntini ne nnompe mu adwuma nti mama ko obi wɔ hɔ a ɔse ɔsɔre anapa a bia nkasa ne nkasa ahyia ɛwɔ nipadua ne mu no obroni bɛka sɛ joint no ɔte yɛ wɔ hɔ sɛ wonya akɔda sɔre anaa woyɛ adwuma bi kakra mpo na wote pain ɛwɔ wo nkasa bia nkasa ne nkasa atu ɛhyia na num good morning herbal mixture dan maame baako sɛ na ɔda na ɔsɔre a agye sɛ ne mma no so ne sɛ we baako so nsɛ we na ɔmo apagya no ɔnyɛ yarefo but ɔda na ɔsɔre a because of the pain a ɔte ɛwɔ n'akyi nkasa ne nti no agye sɛ ne ba baako so ha na ɔmo apagya no gyina wɔ straight te sɛ deɛ wopagya dua no saa na de bi ɔmo yɛ no ba ɔse na ekuro bi kantamanto te sɛ ɛno no wɔ Accra right ɔse ɔte eduro ne nka wɔ hɔ ɛna ɔse no ma me nkɔnkɔ pɛ eduro wɔ ebi na me nom maako ɔse ɔtɔ bɔtɔ so mmiɛnsa pɛ akokuduro ne gyidie ne nam yɛ a ɔde nom eduro ne nti no ɔno awɔ hɔ a na ɔpɛ sɛ ɔda hɔ hwɛ sɛ obetumi asɔre a ɔda hɔ a na wasɔre ɔda hɔ a na wasɔre sɛ afei deɛ ɔde ayɛ esisa nti ɔse ne nsuo a ne eduro a ɔde ayɛ nsuo a wɔnom ano no mama ko obi tumi frɛ yɛn ka kyɛn sɛ eduro anadwo na meda mebrɛ ɛwɔ nna ho na fiti bra me hyɛ asɛ no munduro no ɛnna mitumi da correct mitumi da kama ɛma me nso me ho tɔ me nti mama saa nsɛm a meka nyinaa sɛ woyɛ obi a wota experiences saa nsɛm woyɛ a meka nyinaa ɛnha wo ho nkɔtotɔ nduro bi ɛnha wo ho nkɔkyini ɛnkɔpɛ nduro bi nkɔtotɔ ma akyire ɛbɛwi aseɛ na afei ayɛ bibia wɔ hɔ pick your numbers na egu TV no so no frɛ yɛn na bi sɛ me wɔ hɛ aha sei na me wɔ ɛhefa na manya eduro no bi atɔ maako ɛyɛ simple as tietietietitia afei number 3 obi ɛhwɛ me ne deɛ wɔka nyinaa sɛ ɔwɔ hɔ a na ne nsɛi ayɛ titiriti ɔwɔ hɔ a na ne nan ayɛ titiriti ɔwɔ hɔ a na ne nan na ɛpagyapagya sei a asɛ ɔhu deɛ wɔreyɛ no ho mepakyɛ nyame ayɛ wɔ adom sɛ ɛnna ne de di kan a wohwɛ ma maako a na ne de di kan wuti a yɛde good morning herbal mixture every good morning herbal center original Dr. 3 days ɛna da no mepakyɛ ɔsɛ menka nkyerɛ ɔsɛ drugstore bi a ɛbɛn wo biara no me ne omieni na yɛn mu wura hɔ ne yɛn kɔpɛ good morning herbal mixture ne bi na yɛntɔ ɛbɛboa wo paa obi wɔ hɔ a maako woyɛ ne dan ne didi berɛ ɛyɛ anadwo enti wotu no fo sɛ mani ndidi anadwo no obɛtie wo nanso ɔyɛ ho hwɛ yɛn firi sɛ n'adwuma ɛmma no kwan ɛma ne ndidi ɛntam nti anadwo de suom na ɔtaa didi nti sɛ woyɛ obi a wotaa didi anadwo a ɛyɛ akyɛk wafuru ne yɛ na ɛyɛ kɛseɛ ɔnom no munduro ntumi nnane sradeɛ no mu wafuru nyɛ flat da yɛnwi adom onyankopɔn adaworo ma good morning herbal mixture ɛbaa yɛn ɛnɛ ɛno ne eduro a ɛmaa ne bɔ nsɛmu mmarima a wɔn afuru so ɛbɔ nsɛmu ɔbaa ne shape yi asɛ ɛbɔ nsɛmu mmarima a wɔn shape yi asɛ ɛbɔ nsɛmu sɛ wɔfɛ sɛ wɔn sɛ yɛnom yɛ na eduro no ama yɛn structure no ayɛ kama mepakyɛ ne na ɛda TV so no ɛyɛ good morning herbal mixture afei maako yɛ mmerɛ fie mɛhwɛ adeɛ obi wɔ hɔ a na ogya ne nan a na ɔpapa na mmogya bi ɛwɔ
tissue ni mu anase toilet roll ni mu obi wa wo gye ne nan no na ne kokobu epie me pa cho eye koko na house anu tie na nsen wo gye wo nan na wo de nsa koto osa wo papa na woto no eye wo ya wote pain eye koko na ebobo aba no nya bibia wo eye koko ene ebobo aba no na maako obi beka kira me say na nsen ampa me hoha na me tesa ase meni ase ya to abo egu so hoha na ase meni ewowo me hoha na ase meni eso egusugusugusu me pa cho sister nya bibia wo emfa nkoma eye specialist bia ma ni mfe ndro ngugusu nkwa hawo eye koko ene house ano eno ene irade yankopon adom onam original doctor 3 days so from good morning center edi good morning herbal mixture edi abedwa so a ene obia enumbi emane eni a na nka koko eyaje aboso no ehye ase eno nti na medi ka akasa me ka ase eduro no eye moja ntini ni numpem adwuma enti mama enuama ni bi wo ho a ubehu se ewo honam ani enti koko isi amike etumi egu honam na nsan bia to egu honam a wonti ase ebetu egu honam ama wo de wonsa bewura ho saa na wonti ase eye koko no no esan se eye moja mu yare ni nti wodi nnuro besresre wodi nku besresre ni pedua na ama wanhwe abokwekoye na nso obeni na nso wonya num good morning herbal mission because of say eduro ni ye moja mu adwuma ni nti no eno abekwekwo wura moja ni mu eklinsi mu ama na hyehye saa yare woni na efi ni pedua ni mu enti wo na nke koko nti honam dua ase no afa obegya nku ni ointment ni yusu na wonum good morning herbal mission anka enne obedi adanse sampa menum se eduro no ahimi koko ni na de amame na mama akọ wonim se koko etumi manimpa oya brent edane akokora adenti na meka saa koko no bem wakuntunu wo mu a wotini wo mu a wontumi ntafe wo kwa na se wakwa wo mu afa se abrent e pa na wa yoluman ababa pa na wa ya abrewa koko na house ano mama akọ wonim se koko tumi mabema wo mema yo ebefom enti nansen mu no wahya se ha wo yere se ompe mema eduro ma wanunum se eduro na still wo mema ntumi mpegya bia wo mema ntumi nya na adwuma se de se adentia eye koko na house ano enti se koba ne saa wo benum eduro a ebetumi akele koko no emma wafiri moje ni mu se de be ya wo bema no ebese apia basa de se numbers ni na egu tv no so no se wo tie radio ha wo se me mo number wo de wo taxi driver na trotro driver hey drugstore bi e ben wo biara bude bowura ho koto bigu woka ni mu wonam na wonye adwane bi dia anapa na wanum bi ewia na wanum bi enyimre na wanum bi eye wedura no fa ye wusuo na no mama ko anche dia medi wie kura no obi be ka kira me se koko nti owa ne chinkase etutu no o se me hia ase kasa me ka se eduro ni ye moja entini eni nompem aduro enti wo be ka kira me se koko ama we chinkase etutu na hawo no me pa cho me ma won for intimate bi amfa ntwetwe so because wo di ko twetwe esa akopopo wo honam enti num good morning herbal mission no na encleanse moja ni mu na ntumi nkele mu obi a hawo di pedua ni mu no se emo na ase hye etu oni pedua ni mu a we chinkase na wote se etutu no eno abejan se wuche wo nan na kokobu ne eye pie di aba ha ho mpia nhyem nkofa eduro bi ha no wo de just take good morning herbal mission now relax da won paso aburo so na wotwe di kwobosome no oso be frɛ edi adanse enti koko for frɛ ya ne ye neje pa go mo frɛ bia no mu di adanse o mo frɛ bia no mu di adanse enti ma ko mi bo no mewe a me bo no mesrɛ me bo am koko for nko a wudi mo bia koko ha no a mo number na me bo no eye 0246 59 41 17 0246 59 41 17 0246 59 41 17 afi dia me di twato obi sei oho a obu ni sa na ha no o be bu ni sei osu obebu ni sa na ya asewe no enye eduro wo yanka menim se se obi bu ni sa otua adwane me pa cho se nyame aye wadom e ma wate yanka dia simedui e ma yakasa nyakwa pre na pe good morning herbal mission bi nanom mama ko ko nkran ya okenshi draglane enye na wo ho ukọ ashama ya main station ho no Equus pharmacy ubenye bi ho ato sanso na takrade fo nko AA mensa ho ukọ eye oboase smart herbal ubenye bi ano me pa cho wo kumase dia ya to apetin be bia eye kan say PFA e waterfall new road
oil preferable sim wo mpacho ko ho a promise Herbal wo benye bi ato me ke say ya wo ko eduma enye na ewo kejetia ene ye kan say Kolinac ho ewo Ashtown bebre na wo benye bi ato ebibido fie wo was eye takwa frenya me yansoro fe fidie so 0246 594117 0246 594117 o fry no be din koma ebro we so Mamadiana ko na ko pepito. Good morning, Herbal Mr. Aha Akoma 87.9 FM Onua TV akoma mu nsam dwumadi no o hwe na afi utie na yekono na ye ne Agnes Twumwa na ADM komo ofri atonso agogo na ebaye to asoma menti na yadru ba bia modern tokwa no ebomu na wonsa epetri ekokoto ababaye numu na wonje ne ga ye one ese so obene yo approve ye so a program ehunu trust Akoma FM 87.9 Police nya ye feli Muhammad enya di asem ne ma o me tuka e ba no badwum e no mo ye say o mo frɛ ye say o ma ba ko nti ye nsa amara ye call ye no ma ye kwa no mo loke na me ne ba ni nyina afiri ye bo be 4 to 5 na ye kwa die ye hu kwa mo fa so mo be wo e no mo ye call commander bi ho bia na se ho ye call ya commander no egusa ya no asem na me chire mo si ye ko fa ya dance ni na Kofa madansi ba. Ono kofa na dansi na we nya dansi ni. After commander na enu masem say 87.9 Kumasi. Tie me ye say ye ntia say wo ma be nipa na wa bro ma nka bibia nkyere ye. Nti say ne sa ne a eni wo ma fie ho. Say commander no e ho na bla sister no. Bla bi duo machi. Ye hu ya so akobo commander na mane. Ene commander ni di ya tempapa. Ye di ya asema ba no ka kye say ye nim na so mo ba fie ho na say ye mo bibia. Ono be kye ye say omo wo mema. Yes yenim say commander ni omo busu ani o. So omo ye ne di ntie de yenim. Afedi asem omo ye enne ekina ye ko hospital nyina ayi no commander na ho. Omo ye ne kina saa afedi Monday no omo ye say ye nkombe frɛ na Monday na mse da bi nso ambe na mse kɔ. Ekobusa CID ni say omo case na sisei. Okoya wo sick case CID ni say omunya nuhu bia mepa achew maame no ene ne ma no omunya nuhu bia pa no omu hwe se ombeba be pa achew na nka omayi asem no na omahu ka ma bone sika omu betua de ama me no omuhu bibia enti de ye pese ye bia no ye nye commander CID ni nanu masem o ka che mo pese mu ye bia eni nti se mu wo tuo wo ho wo se de ye pese ye bia ye nye bo wo mu tua wo mu tua sa na o ka kire ye wo se kan wo ho na mo pese mu fa ntwitwa wo mu a sa na o ka kire ye oh my god na kura ye tu se ye mo pese mu ye mo nya omo sa na o ka kire ye like seriously ebi anya sa no mo kan sa na o mo kan ye ebi na menyi ni se sa no ma sa na o mo kan ye ne mu pe bia eti atu na wo mo ntimi frɛ ye nka asem ho bibia se bia no wafa no ho adi wo mo nya nuhu de fine but se police be ka cha mo se de mu pe bia mo nka ye se police ni ka che se ye mfa nkɔ court wo se wo mo ne se ye mfa asem ne nkɔ court ye nkɔ pay lawyer ye nso ye ni lawyer ni ye ni sika de kɔfa lawyer ye ni sika de kɔfa lawyer ena me se ye ni sika de kɔfa lawyer ntie de ye wo lawyer obɛka ya asem ama ye so mo mo se mo ni sika mo de be kwa omo wo se ye ni obia omo so de omo ba emema ne mma kase ne di wo machi ya wo mankwa ye de yenim no omo ma ho yenim omo mankwa ye case na esie ye mfa baabi amra ne dan ye mfa no kora nto baabi a no kora da enye mema akase ne mema kicha wam ne ma ema Goliath enye omo ne ye ka ye de no kora na eto baabi a no kora da ye mfa wo samu amode mu asemu abai mu ye fie wurade na so se mudi fo e beka che me se mudi fo ana so mudi fo e beka che mo so mudi fo ye nsuro wo bia se ba ya gise enya nkopon ti wo do asem ba na di fo na ya ka che so di fo eti asem na ba no me hu se nka mo ntena se na mo so bi ba ko pra wom ana se de etie bia no wo mo ti wo mo fie o
It is a so anaju de suom. Wama bese so omo niema. Eniema no de omo beyi ye no omo beyi papa na ewom de aka ne a enye ne de. Ene ye de ye twa de ba ha no mo no. Ya woniema no e wa ase na eture bi aye ana ohun ebi oho a enipa de ebufuo etimi ye niema bi a senka obi so ano ntemu a ebi akasa de no ensi asema ye ka bi a ye befa ne se o eya asema ye yi but se mami e wo babema ya wo bodam e babema wo bodam ne nani so etu wo be nu so betimi o maka wo mo mami se o ya kare mami sa eyi we free ho ama se nsa na be ye nsesene ti se wo ba nani so ehye a wo bodam bi ho a no wa tete ba ko ni obenya no no de aboni tim ba san ke ye nya to boase ni e frɛ wo mo ba nu atina ase ne solve ya e ka solve ya 87.9 Kumasi. well any shahine yo okay any amano me fago eti wo mo ti fie ho no Omo da mu ne ma no. wo mo da no eti anyama we go dem We no mo ya mo so ma be handa mo be handa no. Edan no mo dem ni. Edan no mo dem ne no. Ekire ho no aha no, ekire ho no nya ho no mo toilet. Achare no. Wo mo da we. No. Wo mo ne ma no. Hey! Yoko kan ne ba ba ko se. Ma egu ho. Egu wo sisi e. Amo ya dodo se na dem. Wo mo enipa dodo se. Wo mo ya be na asese. Enipa nko. Empanifo ya se. Se empanifo no ye mienu. Ena kwa ya se. Enketwa. Owo nketwa. Empanifo mienu na nketwa ya nkura nketwa. Nananom. So ewum. Enkura ne maame ena tif one ne maame na te. Ena ne ma. Na maame no ankasa no enye nkura ne maame no nkura ne nana no wanya fie se. Wanya be 60 something okwa be 70 years. Omo brother Oda. Wo mu twitwi dem. Da bi omo te no. Eda omo dem no. Edi anie. Aha why na de dan ne ma wo mo han. Me sister ba ko wadagya. Asem se no ko born amane e ka kire no. What ma wo mo how many years? Ini ma mo tena fie wa chwa ansa na me kra me ko fie ho. Wo ko en fie say. Me ko December me nya 5 years. Ena wo mu ntumi nya dan ne mu ye. Na se ya na wo ayi wo sister ne de ma wo ma han. Ko mo beje. Ko mo nje. Adan like Misiasia. Who na wo bi sa wo sister no so the dan ne mo mu fie say. Me musa no. Se wo di dan ho nkomo pe no wote pe. Obedi watem. Itimi edan no asem te asem ntokwa yi start e baaye no. E na me ni nua ne di ho nkomo. Tenant mo bi. Eti na nsa ne kura no me nua ne ba ho. E be ka che se wa ka chom so mo meyi o mo niema na still wo mo ma. E dan ne ma e ma wo mo no. Wa fom so meyi niema no bia meyi ntimi wo fa. Me wo fa ba ko na me so ma edan no kodi me nua ne nsem no. Ono e na achi niema ni nyina begu abonten ma na de ne no de ne ada no ya ntena fie ho. Ye pie ye mama papa ni yi niema no. This is Mpomani. Ai. Wo mo baji dan ni nyina ne ya hye dan ni rivers ni ayi nyina de bia ni dan ni. Na we antonto me say tonto beku. Ma ye wu efie ho nya asem ketwa. Nsu to kwa de ne na jai. Mpomani na dat ni nyina ati. Ama emua bi ma ya sa wo no. Black bi wo so wo te wa no mo nam. Me patcho bra ayi Facebook. Say Akoma 87.9 FM na we bi ye mahomete. Any said ya yade atua to say won kura. E ba premier ni bi wo ka che so wa be han dan no han ma ne maame. We. Ai. Hey. We dey. Bra Facebook Akoma 87.9 FM. YouTube ye Akoma 879. O de wan kasa fo ani e ba behwe. Se me ha mani na e kasam. Ana me mpokra me dwumi enka ne yi a wa wo ba wo behunu. Tenant fo wo fi o yesen. Tenant edan na say ye wo he 6 edan ye 6 na wo if you want 6 mienu yensa wa abonten e na yensa so wo ba bi a we ni wo no
Munkwa na omo ne moko. Anatse na sena akare nyina so. Ma efi o de omo mo bia ko. Esitire. Ekrom ho ankasa kora no. Na san ga bi agogo champions. Omo age ho. Enya na ma me no wonka na nana no masem o. Oma ne nana 11 years. Yo bo ye bia say o 11 years. E mo bo ye bia. Ona na ka kire say de obeye bia o mo ne dua. O de bia ne na akete wo mo. Enti nkwala ne nketwa ne nyina adwo no mo bo dua. Omo kwa asabe. Ma me ne kwa asole. E di asare. De wo wi mi say wo to nwom asole dem. Eje wadwo. Wo to nwom asole dem. Say wo kwa asole omo to worship kran kan wo bia. Ne so for kan ya to worship a wo sit me gu say ya. Ne so for frame me a wo ka kire me say wo sere me. Me enya yensiesi asem no wo fie. Na me say be yam de asem na akwa me de akwa awi. Wo to nwom asole dem. Asole be mu no. Asole bi e wo mo na akọ Emmanuel de ndie bi. E no ma me no so ko bie. O ma me no so ko na asole foforo. Asole ko fo mie no. Ah omo ko asole kwasiada, omo ko asole. Wo to nwom wo gina asole dem to nwom. E bia na mo so monye. Ye ma, ko mo wo papa to wo. Me obia kwantema no kasa kra wa wo hoda. Na se bia wo ye wo onya wa abonte wo be ye wo. Me ebe de pass me na wo be ko. Me wo ye ma de kra me fi o. Ti tokwa amako bebrebe ni na yo mo mfum so a. Entokwa bebrebe ni na yo mo mfum so. Enkwala no. Ne nama no no. Ma de mo be ye wo fie ho no. Enkwala nketo se nyem tankro ya gem se enkwala nketo timi bu akutia. Enkwala no. Ne nana no pani a wo mu ye e wo mfie sai. Ne nana kwa de 11 years. 11 years. Ono na abodua no. Na bra na mo sister na net. Why na net e dan na mutimu sesi ya no. Otu ya sa mo betre mu. Ye betre mu. No obi na e han. Eti nipa no 2 ye no. E na me bo mo fa na no ma me be fa sa dan. Enti wo sister na say dan ni sha na sa ne de say fi o de. Ono wante ho. Ono wante ho. Okay. Mame. Ayo den ntokore si. Abacho me ho no. No on sense me ba me se me ba bet na nche kaka. Ti me tino me say oba e fi abon. Kwase obi hie junso gu ha sei. Na me maame say eh maame no. Na me say any asetna we di ntimi nsine fia because means me and I'm say asetna we di nsine fia because if you wutima wo be hie junso agu fie ho de ntimi ti me ba ketwa na yare na ye je to hospital nti adana me ba ye na esensuo ajeso mo ahu sensuo kra ye dey apete ensuo pete ya e wo so mo hie junso ye dey egum ti ye ye na e ba ye no me de me ba ni wura de ma na me hu se maame no ne nana no mai de hie junso na guo na me se oba ya we die me ma mani aye den na makasem no mo agya nya sa ade no mo ba kwaso aye sa because if e timu de how some junso hie gu o mo ko toilet wo fie hono wa bla fie ni mu efie kura mu nya akono dada efie su ne etina mu no agiane didi ti eno na me kwa kan ye no na dane asem maame ne se sa ade me mu ade ti menua ketwa diska gu hono o diska ni go na ese ya ade ese nkra ne tae de eye na ese nkra ni bia bete se ska no ba ya mfa nhye nkra no ti akra ni twam no na akobo na amane ese menua ne se o mafa ni sika ti de mete ya nse maame ne ese obi obeka se mo afa na ade bia mo mfrant amfa mo ni gia ti ya wa na me sorry ye na me call them you go sorry to worship praises and worship na me call them market to akra de won wom aye 11 years wo mo front wo mo dua mo tete ma na dache ye mu dua no mo betwa so aba me call na me ka cha mam na me say oba ya say ni say na maame na ye de aka na maame so de ejai ti efiti won ma de chen ma yi Tuesday akra ni hia me ne ba ho tantan me de manje ama me ho ade chen Wednesday na akra na sa ka asem ni biem Thursday na akra na sesi so ti mi wura dem na me gina odi na maame se ade na maame se ade na me se nye bibia ti eche na maame se de ba se na me se we kan wa 3 times say na akra na ide aka na maame se oba ho otan a ye nsi ne fom na de mo se ne ho ofe no nso papa ye de ewe ti maame ka asa na ese maame na ye de ate ehwa na ne maame na ne o ne me maame o ke kan Nsem basa de kire me maame ti ancha na maame tu kotena ajoso adamfo bi honom na ese omo sa omo tete se omo se me maame ye maid na ya ade omo didi nkomo wa abonten na sa ge no na mo nyina ne maame ye maid
no want me show maame maame e me don't me show maame tie fiti wona nkura ma o make kan sa ma kire nkura na ma nkura ne sole a edidi atam ne akutia kwa no mo ye do mo bo ne fie ho no na esa akoda ne ntok we ka bi na we ka bi se ho na ma akura ne kwotwe fon maame ne se bo me se maame no no ya o se na busuafo e police for soldiers for ntino ye de ensa kana obeme ya de achi ya tu ti maame ne ya o se bo me bunam se maame de me fa me ensa nka me nya wo hwe nti maame ne kofa ne nana no me ensa so mo mebo me na maya ne so ba na o ma bo mo pa na o mo ba ti e wa na agufo ni nyina ye de be afio no mo se hye na nka mo ye be gina ha se mo ne akra ne meko wa bla ye gina ne nka nyina ye de be bom na ne ne nana mo meji no mo di atmo mo wie no mo koe ti maame ne ye na bo me bunam se maame obi a wo be ye yi de mezi de me de mensa aka me mfa mensa nka ti e wa na akra ne kwoche phone na ye so be video nim se be bo na na me bo ne phone ne nyina ye de eto kune nti akra ne pem dan na o se wa bo akra na o ka che ne nana ne se wa bo wa flantoa ne fa ne mma ne ye de e da ase ti akra ne ye na o flantoa na omo wudua omo midua se ma bo no ti akra ne ye na akra ne se de akra ne bo odua ma me se meka obo ne se me se eti se pen even obi oboji akra me se akra 11 years akra ne flantoa oko school di o flantoa we no se ya ne me de wo ba panyine ne da ase uwi ana me de ketwa na ye de atoa so uwi ana me de abusuafo nyina da ase na no nso ye di ho akone ti wo boy na me se me de me wogidie se enya me na mo a ne be de ebenya mo na ese me kwasa ma omo wanfie no na yo hene ne de konfo bi wo se ye nkoda ne dua ne ye konfo ne se me nso abobi na me se me asema me kan ya ne se bayi mo a ne benya mo eno ne de me mie ma no mo dua bi asema me kan ya no ti sa de a wo gi yi ne me kono na me kuta 15 million ni nyina ahye na ese akire me sa akoye na konfo se woji no akohwehwe wa oji no akohwehwe se we ni bobia ni mi bobia wonya hwehwe mu no wo hwehwe mu no mi bobia bia ai nti woji scan na akire me sa akọ bi mo se woji me 32 million digital konfo ya oji me 32 million na me se eji ama mo bi na wo so boy ya de wo ya ba jo mo sai so mo 50 million so mo so 50 million na nye de ene ese ye nko obi na me ma me se ye nye de ye nko je 15 million na no ye konfo ko hwehwe mu so we bobi a na me bobi a me nso ma moji ansa no wo ba badane a wo 30 million oji me 32 million 32 million yo bodu 50 million 50 million ti ona me ka kire ma me se ma me cheche mu kire nkofo na se dua no ba no wa moji no ane se o se mo ane benya mo na ese die nti na konfo ne ka se ya wo ba ne nye de nchi escavate se ona konfo ne ese akura ne wani asama konfo ne ka kire me no die nye konfo no kra na beka o se akura ne wani kra na beka na we die sama beka o se akura ne ekuta tumi na o yiwo tumi ti na akura ne ye de na me ya me hwe style kura akura ne si ye de ebogia nti madam for na me ni sua adwuma ebe afie obe pa ma me na chew say o ma akra ne nye de enna ne dua no mi was na sister na ogina sorry dem to nyum so wala nchi nyum no o mo betu dua ne so ma me ne yo ka me ori me ma me nsa ne ba wala nchi de nyum so wala nchi nyum ema me madam for me ni sua adwuma kra aba ho bebu nkotodwe wo ma me nanim say oma afra ne nane dua na akra nuta me wo so wo fre nso ye de bogia ti de mete ya ne se maame ne akra ne yese me ma akra ne da ne kra anka me ye fish me ku won ne ma ne nyina afiri asase so ti wa na madam fo ne se ku ye nyina wo ku ye nyina ku wiase ni pa nyina wo no ma eno nana no mu ku ye nyina na fe ma fa wiase nyina bo ti o ka sa na madam fo ne kra bu fi na madam fo ne se ma ba wani ma be pa wa cha na o sa ka asem we di a so okun obi a won so nchire buo ai me de meku won ne mani nyina ti e wa na madam fo ne se me ka me de bese na me de na me se akoso akọ wadwuma ti wono kra akọ madam fo ne kọ e na afi de ade chen a ma me ne de na me se me ma bo ne na busuafo dua na es wo hu obi a menimu na no wo ton me wo chire mu na me sesei because me mo dua oba na abodua na me se mo a na benya mo okay me ba akra 11 years ya ka che ne so front wa modua na won fa buhie ni nyina nase na etitie ba ne de tete nkoda maami a wo bo nwom to praises and worship aso no dem
se biribi ni mpa biribi ni mpa wo Kristo ni oh mu gi Kristo ni mu asedodo yanko fa power specialist bra Specialist Herbal Hospital ya no obedi nkomo nse yade ya nkomo a ma akoni ye di sisie ye yade kuro ya o wanka bi anhyemu ene se asem sei ato no no na meka kiro se ene yade haw yade bi etetewa entena sefaako entena sefaako tuanamo nebra Power Specialist Herbal Hospital ya so ye obanko ade a ayaresa ye wodea na ya na dodo no a wo mpesa ade no ana ne ti no a airpie no ene wokoto painkiller no wanom de bia obeto painkiller opese tipaye ne bedane bibi kase bi ansa na wahu sesa na yade bi ena ebo ne nkaye nanso na ye ka kire wo se nipa bia wonim se ne nipadua esitie enti semfomso bi eba nipadua no ho a wobehu se da bi me no nyese na metie na adan na nane enura ne wo kyenechi de me nipadua asase eye me seye no wo hu se ensakraye bi ebe me basa entena se ntwen se ade ne be bibi kase bia tuanamon Nebra Power Specialist Herbal Hospital na beje ayaresa mame fa number no ema na yentoa yenkomo no eso number no mede ma wa betumi afra Dr. Akosi Oduaya na ne no edi nkomo na yade no a eha wo no waka kire no na wotu anamo abaya kache number no 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 0200 0200 38 38 38 31 31 enti number si a mede ama wo yi wobetumi afrɛ doctor wo so na emo obi se me de mpese nka me ne doctor di nkomo e wo WhatsApp ne so me ye voice note e de ma no anase makotwa scan bi me pese me de send doctor e ma no hwɛ de ewo mu na WhatsApp number no ye 0555 0555 79 79 78 78 78 0555 0555 79 79 78 78 78 enti wobetumi de WhatsApp no afa saa number no esom na Power Specialist Herbal Hospital de yenimu se eba ne hepatitis a yen ena yedi mu akotene yen ena ye number 1 omo de omo brebo ho yade aba ya so ye nyina bedi adanse aka kire se Dr. Akosi Edua ya brebo ho adwuma de wo fa ne kwa ene ye wo de fa ne mfikyira ne se wo ma wo ho atɔwo enti wa wo brebo ohaw abemu problem abemu obi be kasa de na be ma se menya problem ewo me brebo no ho sɛnea na kane no nipadua ne sitie no ensesae bi ne nsakrae bi ebebem tie basa no wahu ene sɛ obi wɔ hɔ no mo basa no a wobonsa na ne mfe ne mfe nyinaa wo no ɛyɛ no ya ona otu ne nan baako mienu miensa ɔsɛ agye bi asɛ me mfe a wo me bisa no ɛtaa yɛ wo saa na kyɛ sɛ biribi na ɛbɔ wo nkae no ebeduru beebi wani ase nyinaa bɛyɛ yellow kyerɛ sɛ akokɔ sradeɛ yellow paa mepatwɔ ne nyinaa ɛyɛ nsunsuanso a ededie na edi adanse se obrebo no ebo wonkaye ebedru baby wonase betatai na ye kana se tatai no enye so obi a na nase atatai bia na chese ne brebo na problem bim esan se obi wo hono mu a wotena ka mu na wentumi enya baby amfa ne nan na nhyehyɛ ene trotrovwe ene cars ahodo no a otimi lodu niema hyehyɛ seat ase ama afa wa woti seat so okra wonya baby mfa onan hye enti wonu baby a wokɔ na anase nyina pagya eno no eye normal eno oba wanyem eno nso so onase tata enye news eye normal apart from saa ne me ya makan ekoba se wo de wo mu a onase tata na akofom na honhono na akofom a na wo se obrebo no ebo wo nka ye se problem bi abem na eto de bia ya na yemfa saa nneɛma we serious enti wo sɛ wo hɔ a na aba abɛyɛ adekɛseɛ na aba abɛhye wo so obi wɔ hɔ no mu a ne deɛ ne sɛ ne ho bɛkeka ne saa ɛmfa ho ne dwen so awa ɛmfa ho ne sɛ ne wɔsi adware yɛsi afa wɔadware atwitwi ne ho yie samana papa nku papa nsu papa ɛnso sɛ ne obɛsi atiti ne ho no ɛnyɛ asɛm ketewa ne nyinaa ɛbɔ wo nkayɛ sradeɛ no adɔso sradeɛ no ɛtaataa brɛboɔ no ho dodo
obi bɛsi ɛka sɛ yɛwaawa sradeɛ no akɔyɛ party jollof a ɛbɛyɛ yie enti mesrɛw saa nneɛma yi a maka akyerɛ wei wohu saa pɛ ɛntena woto so tu anamɔ na bra power specialist Herbal hospital Dr. Akoso Dua ya bɛhwɛ wo ama wo brɛboɔ no asradeɛ adɔre ho sradeɛ ayɛ bebrebe ɛwɔ ho no a ɛde wo kɔ owu kwan so no na wɔbɛhwɛ na wama wo nnuro ɛbɛnane sradeɛ no nyinaa afiri hɔ ama brɛboɔ no asa yɛ kama sɛneɛ sɛ ɛsiane sɛ yɛ brɛboɔ no a ɛwɔ hɔ saa de dwuma a ɛyɛ no yɛa ne yɛnim o yɛdidi yɛnom yɛhome mframabɔne ne adeade nneɛma ɛkɔ nipadua no mu no sɛ yɛnyɛ biribi ama no anyɛ ne ho te sɛ sɔneɛ ansɔne saa nneɛma fi no a mɛsene ankɔ a ɛne nka saa berɛ nka nnipa nyinaa ɛwuwu because ɛfi ɛkɔ yɛ nipadua no mu no ɛnyɛ asɛm ketewa enti brɛboɔ no ayɛ ne ho sɔneɛ ɛna ɔda nipadua no mu a ɔsɔne saa fi ne nkekaawa no ɛno nti na so obi nya hepatitis anasɛ ɔnya brɛboɔ ho problem na wɔntu anamɔ ntɛntɛm a wobɛhu sɛ wɔ mu a na nipa no nefu ahyɛ na ne nase ataatae na yɛ anadodoɔ naa yɛsi duabɔ deɛ wɔ hɔ nanso ebi nso ɛdeɛ ne sɛ ne brɛboɔ no ɛna asɛeɛ ne brɛboɔ no ɔhawa bem enti no entimi mfewta nneɛma entimi nsɔne nneɛma emfiri nipadua no mu enti na nefu no ayɛ kutuu saa no enti na ne nase nyinaa ataatae saa no mehyerɛw ɛma ne nnuru hɔ wabra Power Specialist Herbal Hospital ɛwɔ hɔ a yɛtwɛn wɔ sɛ bra na brɛboɔ ho adwuma yɛnyɛ mfaba afei me ne wo kasɛm wɔakyi brɛmo ɛhwew papapapapa obi die tutu no ɛne ɛkyɛ sɛ ɛnyɛ agorɔ wɔda wɔna wɔtena ɛntena o wɔkyiri brɛmo no sɛne ɛsi hwew no nkasɛɛ no biebie caterage na mu abiebie ɛwɔ se ɛsɛ keka sie ni kama enti bra Power Specialist Herbal Hospital na Dr. Enshow na ahotɔ emra na mpanyimfo se yade ya ama me ne wanse na efiri yade wate ase enti no ema yade emeka wo nto hɔ abra ayaresa ɛwɔ hɔ no mu a yɛtwɛn wɔ yɛsesa yade wɔ hɔ a ayaresa nso so ɛwɔ hɔ no mo ɛno nti tu anamɔ ne bra woto ase no a ɛtwe wɔ no obi to ase entini no a ɛwɔ hɔ no sɛ ne yɛsi tutu no sɛ ne yɛsi twe no no ɛnya agorɔ twetwe no a beduru ne nka ne nan kokom na ɛtwetwe no na etutu no sciatica maame bi sɛ edi ne deɛ ɛdo nam sɛ han sciatica de di ne deɛ ɛdɛ nanso ne yadeɛ no ɛnyɛ dɛ enti mesrɛw bra Power Specialist Herbal Hospital na yɛnhwɛw gye number ne sisi a ne frɛ doctor ɛbrɛ no a yɛde kasa no ɛyɛ ketewa bi enti wo pa asɛm bi sɛ bi anasɛ maama wo yadeɛ so a ɛbrɛ no ne hyɛnti a na wafrɛ ti na de bia yɛtena se a na yɛde number no ama wo no ɛyɛ 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0244 0244 54 54 44 44 22 22 0200 0200 38 38 38 38 31 31 number si ufra Dr. Bejo so kompa ba befua minim ade a ya ne sɛ opɛ unya yanka wo atade papa bɛhyɛ bie nanso wo de bia wo hyɛ atade no a na wo de entoma akyekyere wo kom wo de duku na de akyekyere wo kom obi hu a wonim sɛ ne life yi bi na wo bɔ nanso bibi nti na ama na ba ne saa enkrofo kyɛn wuntumi ntubi bomode anefa kompo ne bra Power Specialist emfa ho ne de eduro obi de ho no afɛ na efefe ba obi so ho no mo a aye kakraka woni minimum ho no mo saa kyesɛ enya agorɔ ne nyinaa ɔde ba power yɛwɔ kɔmpɔ no eduru hɔ no mu a yɛbɛhwɛw ama kɔmpɔ ne nyinaa nane aba bɛsene kɔm na ade a ɛyɛ wɔ wiase na no maame bi a ɔne me di nkɔmɔ maame ɔse ɛmaayɛ a moaba mo bebree mo ntɛntɛm na mse maame ade ɔse hwɛ metiwe ma wo ba akɔpɛ na ma metwentwɛn so a ɛnɛ fibroid aba abɛgye yɛfunu no abɔ so wɔso ɔkɔyɛ fibroid operation ɔbɔ ka bɛyɛ 250 million ɛnyɛ asɛm ketewa ɛnyɛ agorɔ enti fibroid na ya ne yɛka ne saa no ɛho operation no ɛnyɛ agorɔ na wuti ankɔyɛ yi a wanhwɛ yɛ abɛkɔ akɔyɛ operation ewie kora no ɛwɔ mu a na yɛsɛ ɛfɛfɛ ba enti ɛwasɛ yɛtu ase yɛzi dua ɛbɛwɔ w'ani no yɛtu aseɛ no yɛntwitwa so enti no fibroid no yɛntwitwa so o yɛtu n'ase enti sɛ wo fibroid a wɔyɛ mu a probability sɛ awɔ ho bɛyɛ den ama wɔ no ɛyɛ number 1 ɛna mpo sɛ nyinsɛn no mpo ba
probability say nyinsɛn no ebetumi asɛn no ɛno nso so ɛyɛ number 1 enipa maako bi ɛno broni bɛka sɛ ɛyɛ rare enipa maako bi ɛna ɔmo timi fibroid timi da wɔn yam ɛmo ɔmo timi nyinsɛn ɛwɔ ɛno kora no ɛyɛ na ɛyɛ very risky saa na doctor ɛbɛka kyerɛ wɔ ɛno kora no wagye nyame enti fibroid da wɔyam ɛmfa nyɛ fedi agorɔ ɛmfa nante tuanamo ne bra power specialist Herbal hospital na yɛnhwɛ yɛma wonura ma fibroid no anane abɛsene kɔ emogya nso metu ma wo ma metwa nhwe ɛyɛ power specialist Herbal hospital ti ade bia ha wɔ no ɛno ane sɛ wotu anamo na wo ba yasoɛyɛ na medi yade ho nkɔmɔ no na meka kyerɛ wo sɛ yɛnnuro nso so ɛwɔ adwaman so ankrɔfo edi nnuro ne ho adanseɛ pa enti wonte ya ebi ɛnna afe na ade wɔ fidie ato akoma ɛne na meka kyerɛ yɛwɔ adua ya eske ɛwɔ hɔ eduro yi yɛwɔ nkrɔfo bebree a ɔmo complaini ɔmo yefunu keka ba ya na nya asɛm ketewa na ya na ade awerɛhoɔ ne sɛ ɔsɔre na wɔ nidi ya ɛwɔ mu abo sɛ na aka no ɛna sɛ nyame yɛ nadom na ɔnya aduane bi nso na ɔdi na aduane no kɔtɔ yɛfunu no mu a ɛkɔbiri kuro nso a na ɛno nso akɔ ebibie hɔ no mo bo sɛ aduane no ɔdi wie nso a na ɛgyinagyina ne bo so asɛ wɔfe asɛ wɔmfe ne boa no nyinaa hyehye no wonya adua ya eske na ano no mu a ɛbɛboa wo ama ɔyɛfu keka ne nyinaa ba abɛsene akɔ na afei yɛde ointment no adua ya ointment na ma wo sɛ fa srasra na nsa no egu nipadua no ho bebrebe no emfiri hɔ nkɔ ɔyaw na ɛwɔ nipadua no mu no ɛbɛyi ne nyinaa efiri hɔ yɛnnuro yi wobɔwura Herbal shop bie mu a obenya bi atɔ power ɛwɔ fɛ yi ase yɛne Jasbro filling station edi nhwɛni mu afei nso enkraimante mu wobɛkɔ kwabenya ACP main road no so ɛna takoradefoɔ nso nkɔ Anaje estate yɛne Anaje primary school no ɛbɔ fipam mepacha ɔgye number no na mensɔre ɛyɛ 0244 54 44 22 0200 38 31 ɛna WhatsApp no yɛ 0555 79 78 78 medase. Amen. Aha, 7.9 FM on your TV. Akoma mu nsɛm dwumadie no na wɔhwɛ na wotie no yɛntoa so na yɛni yɛnkɔmɔ no mame fasi toa so mame si ma na asɛm ne deɛ madam fo ne ba na ɔbɛka yɛ ne deɛ maame na ama akra na anda ne dua na ɔmɔbusuafo ne nyinaa nso ɛte hɔ sɛ akra na bodie obia nka nkyɛ akra ne sɛ akra ne nkɔda ne dua no na ade kyen so na yɛde kɔɔ kɔmfɔ no hɔ a kɔmfɔ no yɛ sɛ ɔbɛdane ɔbɛ sɛ ɔhyehyɛ mu nti ɔhyehyɛ mu deɛ ne esika sɛ nti ɔde nkae gye 6 million nti yɛbɛɛ fie na mebɛsɛnde yɛ dɛɛde maa no na ɛsɛ ɛhyɛ na ɛsɛ ade 1,000 kɔɛ na ɛsɛ ne nyinaa yɛ dɛ asa na ɛkyɛ korɔ saa gye 200 cedis sɛ ɔde bɛkɔ baabi anadwo akɔhyɛ sɛ dua no mebɔ bi a dua no nso so maammɔ bi baasɛm a meka ya ne sɛ mo a na bɛnya mo ɛno koraa ne bɔ dua no na mpanyimfoɔ maame bi te yɛ fie na ɛtoa so na maame ne wɔ hɔnom. I see. Woni omenya ntɔkwada ana ɛda edi nkan a woni omo. Me ba fie hɔnom na maame sɛ wɔn dware pan mu. Munni bathroom ɛwɔ hɔ. Munsi adwaye. Adwaye no mimi kɔ fie hɔ no. Na adwaye no wɔ hɔ. Ba sɛ wɔn no wɔn nware hɔ. Wɔn nware adwaye. No wɔn nware hɔ. Adɔm dware hɔ wɔn betwi nti ana. Wɔn betwi wɔn nsa nka wɔn nan nka o. Enti me kɔ fie hɔ no mo no adwaye no. Na sɛ mehwɛ sɛ de no wɔn adware a wɔn na me kɔ na me wɔn bedware. Ba to wɔn adware wie so ni yɛsesa. Ne yɛde begu gata kɛse mu wie no mo gya no hɔ. Na me sizi wɔn sɛ wɔn medware obi sɛ wɔn dware a mo ntwi. Nsuo so so wɔn bɛyɛ sa so a mo ansesa. Ɛna ma obetwi sa obedwale rɔba mu ɛna ma me baba we na me baba ma ba ko mu pace ka ma me na me ye ɛho no ɛyɛ toilet nyinaa hyɛ nti ɛho no deɛ me nko ana me kɔ wɔn mo yɛ diefo me ba we se wɔne me baba ma ba ko wɔn mo yɛ diefo wɔn mo yɛ asan mo fira kyerɛmade oh akyerɛmade hɛ aha yɛ lake kwan so hɛ ya oh okay ɛho no mo firi nti sese mo pase nyɛ bɛ ma mo ma sɛ asɛne si sa no mo ameka bibia
Oma meka bibia. Me de na me hwɛ sɛ nkɔm bɛba bɛkasa bi kura mfonso. Nti ye ka obo ye kura nka bi asei anase bi asei. Obia nsi wo police station kura de omo ye kura na etan. Maame ne ne ba ga ebu efe na kuya. O ka che san. On de ye wo no wa amma sɛ wo ba bɛhwɛ me nsa na. O maame da wo dam ti no obanto no be yi ne maame ni ni. Eto maame nua ba ko bu efe na mo no. Eti maame ne ba no obibu sam sɛ na me nsa de te sɛ. Enu wo sɛ mesamunya wo tere wate. Efi ne ba kua no a wuwe mu na wo pɔ ma kyɛw. Asema ga ne kan ye. Wuwe mu na mo pɔ ma kyɛw. Yeso mo hu sɛ ye ne ye ni obia a obɛka bia ma ye nti no. Na wo fa na da no so ye ne dia no ja hye mo nsa no. Ye wo fa no no kra de ma no won kasa mpo. Ono wo mie na no mpo nkasa. Nti wo bɔ kasa yi. Ye kɔ ye ndie starting na ye kɔ ye no. Forms no ayi no wa. Friday ne ayi ne ayi. Friday na asem ni sie na me de maame kɔ ye no. Ye din kan share 55 cedis. Na echi omo sa me ekotua 1.4. Ana me koye case no. Omo gi me 200 cedis. Ana me fa police for no. So me enko ne enko che omo no. So omo gi me 300 cedis. Na ye fa drop. Car ne so aye de omo de ye kɔ ye so a omo mami cheers. Today be be ko bia no ye fa flagia. Ti say dropping. Ene ye de ko. Ne ye de ko. Si omo maame kɔ sign forms no. So omo gi me 7 million. Doctor's report no mo de my send said the omo behu say doctor ni na sign and also 700 cedis no mo jeme nti dua no ekonkon ho dua no konkon mo ndane. Okay, nti no maame no abena akonadu ana ya domako oka ho ana kua free ti omo yam yensa I see enti ya domako akua free eni abena akonadu ene ye wo mo so mu beyi mu ano na ye hunu se adien na kofa ntokwa no e ba ye because menti ase okọ han wo bi fie na se wo hwe na fie wura no e ha dwene a pedan che wo balance netu o pedan no agye wo balance no watu na asundua ba e fie wura nso obi ti wo fie na wo hwe na wo ha dwene a red control wo ho wo de no kwa na asese mfie a wotena mu na niaka no ya balance no na wo de ko entiminti ase se wo matena efie wan fie bebre na omo cause trouble but wo mo da so te ho tira say the other dan ne ma wo mo han no enya wo mo balance emfa ma wo mo ema wo mo ntu ananse fom so ni free wo mo bi ade o say wonti wo bi ono na won say edan no omo bu on say ya atakwa me dan nti omo bu asini fufu nti de kae no wo hu say dan no enye so what say enso so ode ma omo no o hye bibia kama no de ye de ode ma omo so wo hye me nye ni say wo de dan ampoma ye say be ma han omo kran kwa mo nye omo be se mo ma ye ne sa net nyina ye enkora omo to na enkora na sa de ekora na omo hwe wo mo nti enkora ne entini na meka no eye me won wa kire se nye monko ene one monko no ani fie ofo enyina kwa de ode dan ne ba han no owan onti wo bi kra no eye property se ade achi no obi akum obi wo ho a ye be fraw because wo ni fie no wura wona wo de fie ne ma han enti ye be fraw se dan na de ma han no ye kum obi de atum enu nti wo bi but wo se wo ye concern enti na meka no one bia no wo feel say entokwa no free wo mo omo ye mo na monye ebi so sika ode be mo matuo no na ebi eni ho na se onti ho bi de ye ka no say the property na asemu asi watu enipa watimi aso nipa da say wo de me fan say nye wo na aso ka ya be petito wanum ebi so wo so na wumia no ba bi ma ya ne ya ma mia ne ba bia be kwa de me kwa ono to okra oni ahode na odisi we kani pansa afi so enye so waka manate ti ensa na yesini wo mo ye di adwuma onye adwuma o ma me na ko ma me na ton slippers ma me na ko ba na wa be noa
wo hyedem oto onye adwuma won ko ba bia. Okay, nti abena kwenadu ya adomako akua free ye no kwasem se nyame ya adom ochina ye hia mu fie ha nyame ya adom a ochina mumra na mbeka mo de ani ehunu se wo mu na ha dwen maami woni ne mai ene ha dwene anasa sign it here enti sa de a yenso ye be take mo on ye de ye nim monkrofo amowo eno de ye nhwe ho mu wo police fo ye police ne yere mu wo soja fo eno ye nhwe ho because ye de mra na ye adwuma ye de pepepe ye na ye adwuma ye mfa mpanimfo a ye wo ena ye adwuma wo police fo ma wo asoja fo ma nti ye se di semuru sa bubupa na efa kwa na maame akura no so dua no obedane akura 11 years enti mo da roma ye hia mo e pa mo chew o kira no pa ye hu mo nim ha ye wo kuma se askwa ye no kuma se mo main entrance ene din hwe ene mo ma da roma ye de anidie no mamo na se dru bepe so a ye so ye ho so ye wo so ye ho a obi a meka nche se ye yo okay nti mo mpega mo emfa mame Akoma 87.9 FM and afi onia TV akoma mu nsem dwumadie no eno a na wo hwe na wo tie no na ye ba bedi enkomo ye di enkomo wi a atapeni the case no ye besan abaso bie boaboa wo ho se enadwu adai won so wode kakra ebeboa na yetumi awie ntem wiki ya mu na fe ya ma wonum akọ bena na pa memo akwa Muni aba mejo so adom boko the Christus family mu haksa mr na the capsules all satan for dru ye no bi ntutu all sas Matemini aba mame na wone watiefo ene wahefo nyina ase awiei abusua ye de enkra anasa enchemu ede na de musu hwam so papa bie ena abusua wotie radio no anasa wo a wo hwe no ye de ebre wo eye hack fk ena abusua enenso so yasan so ene mahie na de bia na ye kasa ye ka hack fk eye aduro nwanwaso de badwaso eye hasa mesha ena hasa capsules na yeka hasa mesha ene hasa capsules wa etu osa sifi nipadua ni mu obi a wo hweme anasa wutiem radio ni so a osa eha wo no anawo ma ya no amoaso aba hanom esanse ne asamde na aba ofie oje na aba ofie pa empempisi yeka osa kwa no obibusa se osa no eye de ba de bia meka se osa no eye mowo anasa bacteria ye from se H pylori wonomo ana empempi no ya na wonomo ede osa no eba nipadua ni mu nanso asedanka nyame se enei hakafke nim die eno munyansa no munim die mu no a ebroso no enei wonom ade aduro no aba etu osa se enti ene osa ayemobo akawiase osa kadem ama ne enipa so anya yaresa na se yade nso so no eba na se yade no ekọ nanim no yede hasa mesha na hasa capsules ne de atu na se na afiri honom na ye ho atoe pa me ba chaw se wonya osa nko a ya no amoaso abrahanom osa no ye wo hodo bebre ye wo diodona osa de bia me ka kirawo se diodona osa no de yansuru no mu na ya na mpempi no wonom eta banti ampempi no wonom a dasani so manya stomach ulcer na emumu no ye osa ni bu honom a eba nipadua ni mu a ema wonka ye na nso bre bia be hospital bia anaso obekwa ama doctor fo afiri wo no na onom ka kiro se wonya ulcer na nso so enei sa diodona ulcer na chi no yesan so ewo peptic ulcer sa peptic ulcer ne de me ba twa mo asomra ha eno eba mo tanya bi wo nipadua ni mu anasa mo hunam mu no what experience heart burns oboso kokko eta hyeso pa kokko no hyeso aduane bi abadi bie no obonse na honum hyeso na wo tie so na wo homeso saa odofo mepacho ma wasomra hanom kope hasa mesa na hasa capsules wa wutie me de ana wo hwem tv so no woni aduro bi ato se all se aduro nko a obeto ama ho ato wa ene
Ghana yɛnyina yɛagye to mu Food and Drugs Authority for agye to mu a ɛyɛ hasa mesampacho me de kyerɛ TV no so enie sɛ ne sisitie we no ɛyɛ nsuo ana we no ɛyɛ topaye ye kan mienu bomu ne anom ne de tu osa biase e de afi ni padua ni mu afei yensa hwe osa foforo won mo yesan so gastric ulcer won mo tanya gastric ulcer ne de ya no mo ta belche mo won mo ta kesu bebre nti abia bia bo sisa nipa ko no na ne so tia na tie obo se ne osori ne dua so eno ane friend say gastric ulcer no afei de se twato a huye ulcer ni nyina on na very stubborn pa eno no ye esophageal ulcer sa esophageal ulcer ne de me pa chawo eno no enya baba wo nipadua ni mu a eba wo munim ha sei bo se ho no ma bo se flames nko a bo se wo be se wo yi amaman sa entasuo bo se ahoro nko a na wote sa bo se de bia na wo ankasa no wo mpre ensuo na wo no ma wo huna mane wo ntasuo na sabi wo mene no eno so na akwa ya asem eti se ulcer nko a na odofo sa ba wo nipadua mu a woni babia akọ Bora pharmacy shop and drugstore bia mu no wo hwe TV na wo de obetime twa ye dro no e da TV no so wo hwe onua TV wo de fa phone no na twa fa ko pharmacy shop and drugstore bia wo so pesa ulcer dro yi ye beyi e de ma wo hwe TV na ye number na gu TV no so no na me ba cho sa wo tie radio no sa wo te ka mu sa wo adwuma mu sa wo te ba bia bra na so na te anasa nkwankwa nua se na wo te a eye number no na me de ema wo no frasisi na ye no emo nkomo ana wo ha wo na ka kire na ye so ye mo ye number no ye 0240 0240 238 310 0240 238 310 anasa 0203 822 855 0203 822 855 obu on mo se doctor se me osa ne ba mi nipadua ni mu a eye na emame ye adwuma kakra bia ne mani su brem no kore wo tanya osa na se osa ba nipadua ni mu wo abose wo ni su chinu wo ye adwuma kakra bia no abre esansa hoɔden ni uni appetite adi bedidi esansa ahoɔden ne kwampo ni wɔn adi bedidi sansa aduane na wudie na aduane no ahoɔden na betima siesie wo ama onya ahoɔden no obonsa na no nyina no kutiawo na house enti abre bia no hwɛ so obenom hasa mesha and hasa capsules obu onuma asa no ne chepa wɔnom asa no aye omache no oboso okwa jana so a bedru ba bi oboso na jana no na emoja ewo mu okwa jana so bia no a na emoja edi echesan se H pylori mo wono atuatua ni nsunu mu amasese no ne nsunu mu nyina bone eti jana so no bakwa a oboso na sabio na ada no emoja nko a obu onuma asa ne ba otimi kwa jana so sa etimi ma wo yefunu no ya wo ya esanse H pylori mo no boni mu ntokuro nti abre bia aduane bia besi uyem bia uditi ya na sabisabio na esa ukọ agana so na koyo hoyi eye osa no na eye osa obu onmo no osa ne ba ne digestion no eye very poor the digestion very poor aduane bia obedi bia no entimi digest yi mo tanya osa no sa na ya na etaye wo eti so wonya osa na ensima me kan nyina no wutie mi a eye wasumsam eye nyina ya sumsam ye nyina ye mo ho ban ye ntu osase medical catch us osa kum ni papa se wonni mo me catch us osa kum ni papa yes osa kum ni papa enti se wo tra onom da bai ana mo osa no adunya mo na ato ananan mo se do sai enti onu adofo yi aduro no ne ye ka ho asem no eye hasa mesa na hasa capsules wo de numnum ye nu bom so ho aduro no na me de a kire TV ni so no kese no ye nsuo ana we no eye topaye no obi obanum na ye di nkomo a yakọ anim no meche ose obesisi anom no ye duro no anya na of pharmacy shop drugstore over the counter bia mu no okọ no ma me ba cho ubenya bi atọ na ye ne ye pedi do so promote no yanko PFA pharmacy e wotafo new road okọ no ma daroma ubenya adre bi e ho no matọ na wanom na wakọ wanim afeti hanom me ba cho okọ Ashtown anasa uba emuro mu a yenue aheta ho ba bia benya bia to okọ Dani farmer
wokɔ no ma wobɛnya yɛnnuro bi ɛtɔ no mo saa nso ɛna wokɔ kwalenake so a mebakyɛw yɛnnuro abode hɔ no mo a wobɛnya bi atɔ hɔ no mo na wanom na wakɔ w'anim ɛhɔ no mo afei mebakyɛw wokɔ misty so ne arms so a mebakyɛw yɛnnuro ebi hɔ no mo wobɛnya hasa mesa ɛna yɛ hasa capsules ɛyɛ ɔsa tamfo duro kɛseɛ paa mebakyɛw mepɛ obi a ɔyɛ kyinyifoɔ obroni sɛ Dalton Thomas obi a kyinyifoɔ biara no wo a wɔnya ɔsa no wodeɛ tuturumika pharmacy shop drugstore biam no wo so pɛ hasa mesa and hasa capsules me ba chaw sei ne besisi anom no sei na wotɔ no besisi anom no okɔ pharmacy shop anasa drugstore biam na akɔtɔ hasa mesa and hasa capsules wa de obanum no nie usɔre no pa wadidi awie no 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 afa ɛyɛ hasa ɛyɛ mesa no we ne yensuo ya okɔpo anasa kuru abutu so wo de ane so de wadidi awie no ahwie ma no abɔgona wo bɔgona ne hwie a twɛn 30 minutes achi simadia search no no afa to pa capsules no no atimienu we no what the pure water me patcho sha no so me yema me pa what the pure water and what the benum sa hasa capsules no etia no ahye no so said ya wo ye anopa no obaye ne sa awia de ne de tie nie ya no wadi di ntama ma me pa so ho aha na wa ye ne sa ma me afa anwumra so said ya wo ye anopa na wo ye awia no saa na ba anwumrefo no de ya no modi ntam ama me na mamu no sa woto hasa mesha na hasa capsules wa wo ba banum sa duro we a hwa se spicy food anuane ya de spices aye no wo ba twe ho afiri ho wo twe ho firi ho a na wo num nuro no na wo tu osa na se osa no obu ma ne de ne ba etimi ma ne ye kese pa sa nipa ko no mo ta ye kese mo de ne de ya ne mo krebu for sugar foods enuane asikyere mu kwa etubo se sa nipa kro no no aye kese pa obo se mframa no oyi mframa saa obu on ma ne osa ne de no obu so ne osa ne ba e ma no so te esa se de bia nipa kro no woni ahoden de bia no odwa na nan saa obu on ma ne osa ne ba e ma no yi ahoro e ma no titinteso bebre ba ma oba onyam na so no titinteso saa obu on ma ne osa no saa na esisi aye no obu on so ne osa ne ba ontimi anidi aduane kakra bi obedi bia no obonsa na wabre obu on so na koma no tasese ne pa obu on ma otanya palpitation na koma na bose ya na no na wan hwe yi a oko hospital na doctor for free ba ko mienu miensa obosa ne ya twe bp nuro ma obanum bp nuro ba no ma na nso at the long run wodi beba hoso no obakọ no ya saka cho say osa na ye osa na afei obosi osa nuro no ne atwe bp nuro ma wa be wiase no na de yade son en ebrewo onua abre no enie obre enie eniji aba meso nom hasa mesa ne hasa capsules ema ho ento me ba cho ye nuro enya na of pharmacy shop drugstore bia be hwemu bia no okọ no ma ubenya bi ato ye number no gu tv no so de okọ no ma ofra the numbers na gu tv no so a adawo ma ye be de be ma na enchemu bi ehia bi no won so ye mpanyi 40 media man ti fra number na gu tv no sisi na mo wo tie radio ni dia misi number no so biem e dia ma na ya sa ko yanim 0240 238 310 238 310 anasa 0203 822 855 me ba chaw adro we ya ye hwe ne tv ni so no de wanya asanko na timi num sadro obi aye operation na se kro ba ne yam ekro ne nyanwu ya esa so ya fu kro dro enti obi ekro ya fu kro ba ne yam no anom hasa mesa na hasa capsules me pa chaw ya kanemienu na enom ya kanemienu bom ne anom okonom ba ko pa adokwasem nie entimi ensa yade na oba pay ani gisama ba esan se empanyi sese aboa sansa wo fa de ya na ode kyere enei hasa mesa ya ba ye ye na so ya ba ya ye tu nkrofo osase amomunya ayaresa no ena wo the dailies the bonkrata no ba ye no a ene hasa mesa ya ji abaso bonko a ya ji abaso bonko a enti odofo wo me na wiei e wo nua tv so se osanko na ya wo a tuturumika na ko pharmacy shop drugstore bia mu no okọ abenya nuro bi okọ PFA pharmacy e wo Tafo New Road a ye no abode honom me ba chaw obi a onya osa obenom hasa mesa and hasa capsules kan me anu bom nom onoma osa biada away me da say aha Akoma 87.9 FM
ɛna afei wɔ nua TV Akoma mu nsɛm dwumadie no ɛno ɛna wɔhwɛ na wɔtie no na yɛdi nkɔmmɔ yɛnim sɛ ɔho adwiri paa agrɛtwu a ɛne ne ba Faustin Aboaten ɛna ɛba yɛ Abena Kuradu ya Adomako ɛne akua firi yie wɔn ɛna asɛm yi ɛfa wɔn ho yɛ yɛhwɛ sɛ bɛhyia na yɛne wɔn atena aseɛ yɛhunu kwan yɛde asɛm no ɛbɛfa so okay nti mamema abusha abidwafo akwaba Pastor Julius akwaba na na akua akwaba Mejozu. okay evangelist ba Pastor Marco. All right. Ata. okay ata Okay. Yeah, the radius. ya memu ntɛm deɛ America time no. ya yɛ bibia no kakra bi ebenya bia no so yɛde So ɛbɛkɔ ɛmu kakra nti I think that the tea for the motiase normally adwuma no so na no so ɛsɛ because so will be a iron and sa ntimi kan kyɛ so nkom na ade eti I think that on beti ase utie a eguso a ɛso na David kan asɛm bi Psalm 40 verse 12 and 13 and all ka say Awurade enyi umoburu hunu emfiri me so na deliverance now the deliverance you have given me I have talked about it, I have testified it. Na me suana na adwen bi ba metim se abrabone ma bebre o anka nipa anka sa wohwe mpa anka wonfata mfat etoda wa wutimu se gas na we see just no pa na mistake na wane ka se ofie ne hye wa wutimu se bibia ogina de se fie na anhye a enye wo na waye bibi eye mabruhunu bi ena nyame de hu mombo dan ba madwum se dan sane ye kasi ye boa obi ne ye kasi ye obi adwane I don't think most of the time nipa nko wo deserve ne mabruhunu bi ena wo nyame hwe ma saa de na esi na eno na no pai ana wie mpese me se ye tiefo enyina se yemma onyankopɔ mabruhunu emra ye nkra mu na moa ata menim sɛ yɛayɛ bi but yɛnyɛ nu yɛ target no nko ade yɛbɛkɔ so ayɛ enti wodeɛ sɛ den mɔburohunu ɛna wobɛnya ɛde ama ata na ɔgyeɛ na Awurade bɛfa wo so ɛde agye ata no wo nso wonya nhyira de afiri mu amadeɛ baako ayɛ na asase so ne kristosom ne various religious bodies no ɛyɛ sometimes yɛ na etoda kro wo se obi koyi obi ado malam bi alaji bi asofo pani bi ni ade wa be ka se na se obi man bro so ntin ko ndize bo kra se ye na do ye ne sa ne ma but ade ba kwa me hu se giving ankasa ye principle and so se nipa no wo bi oso ni bio eye wumum na nhire binti ye ma wama enye wa wo binti ye se komana na ni a woni binti na mu se de be nhire bi a wonsa be ka e wo no so abrabo so enti na it is ma odiana obi aye hamper de abre wa hamper na wontimi nye but wo hwe ba bia nyame de na du na wo se wo so bibi sa wo ye adoye bi na o kase nyame nhye otumi bi be firi ne so aba so ebe mo enu nti ne ye na nye enye se bia woni binti enso edu ba bia that is what we do adoye na wo ye enhyire bi firi ho beba wo nchen mebrohu na wo ye enhyire bi firi ho beba wo nchen but this is unfortunate we dey yare no yare ne ye pesa wo ye mebrohu na de na oh no onso Awurade bɛboa metaka asemi sɛ mama sɛ oboa obi na ofiri amane mu a nyame nso eyi wo nso ofiri amane mu mpembe bre esi atara utimi to amane kwa nyame foto wotwa agye no odwendwendwe me hia obenti a me boa no me ye sure sɛ ɛno na ama saa de nye saa de we de wonfa nkyɛ nti yemfa na amane mo ne yemamu hu sɛ de oye bibia me ye de aboa ata no ebeboa ma enoma atimi ayeye so sorry free ne yare mpa so na obodin ene saa ne oma na wonso a oboa ye bia odi bebam wonso a oboa ye bia obebo odi alisi nyina ne onimi akura onya kase ma kosi na boafo a wonso saa nhira no saka Awurade nhira obi a odi bi ba ye mo amoye bia medam ase mo amoye bia nyame nhira mo saa nhira ne nyina sa atapanyi bobobo so a wonso obenya saa nhira ne bi na obi be sorry afri yare te se de o yare yi mu no no kwasem ne se na biribi na akom na sika na akom na saa sika na wo ye pe no wo nti na esi nkonwa awie na wotwe atwa wa awie yi aba ye to aso se de be ya yobi sika bi e be firi wo aba na ama ata enya apomde na osoro no
sɛ wo nso wokora wo apɔmɔden ho nsɛnsɛm bi awurade bɛtumi afa so aboa wo sɛ biribi saa nso wo ɛwɔ mframa mu a ɛpɛ sɛ bɛto a awurade bɛfa so aboa wo na ama nhyira no a yɛreka ho asɛm no nyɛ nyinaa na yɛ sika to da wode sika kɔgye apɔmɔden na ɔnyini akyɛ wode sika kɔgye ahoɔden na yareɛ bi atu afiri mu na atadeɛ ɛyɛ nhwɛsodeɛ a yɛbɛtumi ayɛ ɛyɛ ahyɛnsodeɛ yɛbɛtumi de ayɛ nyinasoɔ de ayɛ amana hyɛ awurade din animonyam eti bɔ mmɔden na fa wo deɛ bra sɛ wokuta 100 sɛ wokuta 200 sɛ wokuta 1000 10,000 5,000 50 Ghana cedis deɛ kakra bi a wɔn nso wɔ biara mɛtaa ka sɛ ebi kura na wokura wayɛ bi dada ebi na wokura wode aba dada asɛnde 500 pɛ but woda so wɔbɛ 200 bi wɔ fon so wobɛtumi asɛnde ebi kɔ wɔsɛnde 2,000 bi but woda so 100 cedis bi wɔ fon so wobɛtumi asɛnde kakra bi nso a ɛnkosi sɛ yɛbɛwie na yɛaka sɛ yɛwie atapɛni project yi no kakra bi a wobɛtumi aba abɛyɛ donate sɛ yɛmfa nkeka mmom ne yɛmfa nkɔbɔ ne biara wɔn nso yɛbɛyɛ saa ama nhyire bɛfiri mu aba no nso ayɛ wɔ kyɛfa infact ebia na wokora de na nyɛ wo but ɔbɛbi afidie bi a yɛsum no saa wado yi ekwa kohwan saa afidie no ebia na wo maame bi afidie bi a yɛsum no saa de wi ekwa kohwan no nti ya mo bona 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 nti de yɛka ho asɛm no ɛyɛ ata ɛne me pacho ya na wo de ne pictures ɛnyɛ we no krabat na wo danda no ma ne ɛkɔntem yɛ brɛ no ya mamu ntem ti brɛ ni sha nti wadawroma omo yɛ ntafo atapenin ɛna takakra na ebia na ɛnɛ ne de kan ya wo hwɛ na pastor ɛkasa no onti ase akra bɛn ɛna wo mo yɛ na dɔyɛ yɛnyɛ na dɔyɛ kwa na mmom no yɛ na dɔyɛ ne yɛ de akɔ akɔhwɛ ne yare yɛ na dɔyɛ ne yɛ de akɔ yɛ ne surgery ɛwɔ konfanochi ɛdeɛ na yɛ no ɛne sɛ ɔmo yɛ ntafo nti no deɛ ɔda hɔ no wɔda kɛtɛsoɔ no a ɔkasa no wɔno ne mfoni ne ɛna ɛda soɔ no wei ɛyɛ nata na da so no ɛna da so no na ɔno ankasa ɛni ɔno anso mfoni ne baako ɛna yabɔ ne time last year November ne papa yare 84 years na ne maame mom ɛhwɛ papa no maame no ɛde awerɛhoɔ wohia yawudie ɛde pressure ewu agya akɔkora no a papa no ɔyare da hɔ no wɔn mo papa no maame no abɛfa mu ewu agya wɔn that was November ɛna ɔmo sie na ɛyɛ na ɛyɛ December bronya Akoma nim no ɛna wɔne ne nuaba no hu sɛ wɔn kasa ɔmo tena fia maame yɛ ɔsoso fie mu nkakra no wɔno na owu abɛfa no kure ti sɛ ɔmo kasa wɔn tena ase a wɔn nso kafa na yɛ fo no wɔn ba abɛtwerɛ exams SSC omo what's no oka ho bi June July ya no omo wie other courses crown as started all bachelor for ne home econs for ene omo yɛ technical bebre na started enti omo atwro omo twro na ono no dawe ɛna ɔda hɔ yi akola ko school asua dia no pa wie anwumre abedu baby a obetwro ya ka chance ono so SS graduate so be ko university so be ko poly so be na ohun level no nti wo ko medicine wo di medicine ni bi achi wo nsua medicine wo nsua wonye carpenter ni aho kire na ko pio medicine ni ko Akoma no no odi akire akra ya anwuru amfa na bra ba anwuru atɔpɛ sei ba me agu papa ya enti ko bi ani ni so ko ka sabe ko nam get to cry shiwi rantie ni nam ne ade ba na ta no because papa ya ye wi ɛna maami so ko enti ka omo se de omo se pa bia so ose ni omo pɛ so omo twro so kyɛ sɛ omo pɛ dachi bi ɛde ama wo enti obi a wɔkɔyɛ carpenter adwuma odi eche acelebra fa we mame we mame sebe ya opon wa anye bia no ni 50 cities bi de obenya wodin wananum ode to ho boaboa no na yemi school no so eboa de ono so ye dokono no a ono so aboaboa no no mu bi school a omo de ato provisions e de akọ omo kọ a enema nketenkete omo be wie omo be tuatua omo nya sika ni de atua
and it's a fufia twata. The master on the call, yeah, bought 3-story building dying so. Now what far dear at the command slow. Or drew Abrasano, the Atosumi and Sanua, the master one. And not a year no bashir from one. And then wabubu. It's in a cheap spinal cord, a kind of spinal cord into wabubu. So what that far queen? So what bra, I used to be in a tenor. So what that way or bra, I used to be in a tenor. One pejano own to me, yes, so one pastor said, I'm not drooping po. No be any ho, and then we be no be anyone, not a ja a to fear wha. Sit down and not a penny, sorry, not ujane. O woba, then so, or better wa, I'm a jano barbeship. Sansa say no. And Papa, eh, some wakano. Saturenchim is your days. At Rachel Susia will be a pretty club or between about the house, Debbie. Yeah, Johnny. Papa, Fano, na say ye jab betrono. Yamuano, Nana some no mobo. He is too young. So obe pass it through, and near manua or pass it through. A baby a mission in funny ya. The man yama rehopa and sasa or that way. And Cassan dear Nekosu when it's a dear watching. A dear Nekosu at a penny, Nitrimu, say what that way. Ya found say ya won't bubuani, I won't see I won't bubuani. Or nante that into a nim sadia or be na say 190 years and funny. Why ye yana who koni suku dress ye na enne baby awuda. Ebe to me a yompa, ebe to me a your nana, ebe me kwa minim send Nadia and Kebebe, sorry, ma tiny and so for more ma, maybe we invest in the be caught a big scholarship. Yes, what you might can you teach an income home? He has it. Copimo da bang, ye besha ma crana dawa copimo da bang, wabre 5 months or matching a wafu nigo. Or my big giant to Iania. Yes, she ain't to be disappointed. Said ye TB and Yabba 0245 0245 30 14 62 0245 30 14 62 0530 507 849 0530 507 849 yeah ketua bia nsu Marco eya me hwe bibi se ya na me de me ho ahyem na me de me ba ahyem se obi anim de ebeto ochena se akrai nim se ene die me kwa de ebeto mini a anka da no ka ne master friend sika senkwa na ode be ma ka senkwa na ode be ma senkwa ena nka de no ode be mi hu yanka anu obi ni anu edu by the 150 150 Nkula we so na nkula we so mo ya mo that 150 no wa wonu madwuma no you be pebe 70 80 no de amano enti hwe ka wakofa hwe ka wakofa anka wonimu a me ka se onimu a enti ade we na ato akora enya asoodin bi o ena enye se wo ya akora boni bi wo ye akora oto nani a ento biani adana me ka se oba edru form 3 say ya anka wo dia ne se won tena fie nsua de nko because aka say na wawie na wo so de mpai bo taa na chi edru say ya onye hwe mam se wa kan o se me ye candidate ye se mam enye hwe me nsua nkame na me nsua de ampa so o ye ne dey na nso no kwa wo benya bia die nti na o so wonye dey onye hwe na we ye onu wampia obede nya bia di nti ne dia ne se esese wo keka ne ho papa maami ni ho papa so a onu de o ti ase awuo ti ase awuo oba ha wo so osori bedu nti chese bibia nya onu akra no ne bayi wontumi nane no da bi o de ye marehwo no ne ba no e ka se e bia me ha agene na dada
pejamena anada ne me a ontumi nane ne ba no just was e pie ko fere obi foforo na kire sa asem na just arewo wo pie ko fere obi foforo no abedane no chese woni ahoden no ahode bia ni ho akra mesro mo maye mo aye no wate na nano adwada yes adwada ade o mo be ye de bo atakakra no onya me nkoso afa ho hye mama wate amen me nkoso ama ahoden yasa ni ni di a mo be koso ade aye adwuma no e wo ABA Herbal Clinic ya chese ebeje nsem yes ya fa na be bia bete monka isan mo doye enti na nsam ano adwada doctor ene mo nyina mo ya de pa enti akra ye mo number ne ye ko ABA Herbal 0245 0245 3014 0245 3014 0530 507 849 Papa Fefe Mame Marco yeah ko ho see ni no yade bi e woso bi afri so enti ho an ye nkwa me da se nyankopon hya mo ne adwuma pa mo ye de boa Ghana man ne asante man ha no sei yem se ye be yare enti no ama nyame adom niema ekoso kakra nti de nyame ase ni se nyame fa so ehra nyame hya mo papa ABA Herbal Clinic aso ye na wie medi wo adru na wuti ABA penu hu se wani ni ho nkomo na ye ne wo eba bedie ewie ya me ba ha ne mu se ye me maame bi a me hu no no ane se ode ne nsa si ne mama so dindindi no tutu ne nane kakra utumi so head nhuna de yi o Akoma na etete no enu nti sa wote se ye be kan ni hu asema na watie ne yie esane se eni ya ade ehu hia pa da bia me ka cho se ma me papa me nua wutie mi ye owo me nipadua kwa na fi ya pampem be se ye nanse no ni nyina ya ade ehu hia ye yie pa ba bia chimato ba so e ba sa ye da ye na ye nusuo ya fokete na mmom da bia me ka cho se wani na egusu na wudi hu na ade no se ho ka eho na obehu sese ewiase we sei no enye de saa enu nti no oti se ye ka wani hu asem de a ma me papa enkasa Herbal for no koyati ma chetie ni yie na anya ma wa be ya ma wo chena ebia na wadamfo bi kwa na wosa ohaw ye ne ba bebobo so yi na wagye namba ne de ama no bua obi na obi nso mo obi na enye nhira mfa ma ye nyina said ye be ya obi abetimi akọ na adwuma so anya bi na ode aboa efie enu nti ABA Herbal doctor ni speciality ankasa de ani na wo hwe ani ya de wa redal wo mu yie papa enu nti obi ho betena doctor anim say pa ne say aye no operation obi okra won kan ye kra na doctor na hu say wani no ase aye bonkum no operation ubebisa nipa no se afi etwa mu no ye de sekan kan me na etena san ba foforo no so enti sa woti ye nka sei na say ye etena etete wo Akoma na etete wa brane mu obibidro kraja ye mfra mu esan so sofo rasta sofo ata ono ne gbowra kwa ye bretu nkope nu branko hini nu tan no na ode abafie ababe wo bia ma na ye powder na wo so ode ma nso na wa akosha wa de wa akosha anum eduro ni fantini ma fa moje ni ma beye mu adwuma yi wo ha no nyina firi so afi etwa mu 2025 de bia na ye kasa ne enim se Akoma no ya savio ni esi 2026 mu ene ehunu se sai awe na tu otosankasa ma me papa enya pani ne be hwe ABA Herbal enkanka ne na dwoda sei no ona Akoma etete wo mo de abedan yen no enya asam ketwa Akoma no na aka memu hanum nsa na asante memu hanum ye fe ni hintafraye ehintaw enu nti dakrope wo ha abeda be sori ne woni na oka ne na dum kra enu nti bo ho mode na bra ne ma doctor fo hwehwe mu nso ama yate ase se yare bie ne hono ma eba enka sankyere ye yare bebre emprepi ne ba ya ne kasa kyere ye nipadua no na yen abibifo no ya na ye ntantie nipadua kwa no da bia mekanje se nipadua no wantie no no betie o tie hu nso ano de wo to dem enu nti o se wutie nipadua ne danse yare ne mom betie wo enu nti ni Akoma ne se eba ya na nsunsuanso na etade ba ne bi ye se ubehun se wuti fata ya oya pa na opepin kla bia anum kakra wo ho abon sesema na asa ba Akoma na etete wo
obi oho no ma na pampa mutimi tutu no te se kuro eye glaucoma ene kasa kyerɛ wo no obi oho nipa gina nim ohu nipa no ashado ohede hu nipa ni ye asunsum na gina nanim eye glaucoma na ekasa kyerɛ wo woni na sententan pa na agye so afa wohede hu na de yesu ye obisi so ye kantan eye glaucoma ene etete wo obi oho hwe tv ko hede hu nipa na otisu ni ye glaucoma na ekasa kyerɛ se fa ne bra ebi Herbal enye sada ko beda be sɔre na hintefrae no watoa wo enu nti bra ebi Herbal ne ma obibiduro kroje a yemfra mu ne fa ka wani no na nsa yarewa no nyina emfa ma glaucoma ye yare bi a ya na etete ye maame no mu ye pa wo be hia obi no onante abrɛw otu ni na ne brɛw di si baabi na nipa esan ho kɔba se ya enye bibia nti onim se ɔhwa wanto ne bo ase anante a anhwɛ ye ne so koti abuo bi so ahwɛ ye ne se bia na ne na akwakobo bibim na emu ye kwan a ye nyina mposo ne nam so eye glaucoma no mia wani na fabra ebie Herbal clinic ne ye moa enye sa dakodako so no wani no na okane na dum kra ya na da bia mprempi ne mu hye ma mu hunu se omo ba ya so ye ho na omo ni no mo kane no edum kra na enhuna de ebiem no oba no bepie mo ebie Herbal eya na abakosem a oka kire atete ne ohawa ba famu no odofo eginyame nkwa nanim enu nti da bia meka je se entena ho ma ne nyansa enne ya nyame adum hu na de kakra yi die na nkwa abomodin de aba ebie Herbal ni abo se ne be ya wani no emfra nye kodwoto na fabra ne ye moa wo sa na mma me bi nso a wo fi a wutie ye ne menua bi a wutie ye wona na bi odade mu a na ni na efra kodwoto ne fa ne bra ebie Herbal me so ba ya so ye ho na ho na hunu mi afom 60 70 glaucoma edo mato dem omoni na fra omo ba osofata ho no ma de bibiduro krogen eka wo mo san so na ayo obi nso so a yakwe wani ni baako operation ete no esi baako no so doctor say ete wodi epie ni ni mo wodi epie ni ni so ni nyina wo ba ma waduro a yebetu ase yakra be yi ete ni nyina fi oni ni so ama ho ato kra esan sempanyimfo se ni bu a na ekotire mu ntino oba ye ma wa bibiduro krogen mekwa ye ntini ni mu adwuma esan se ntini na da ye tini mu no eno na ni ye nipa ye ni no edi nkita ho ewe ye tini ma bu ama ye tini hu na de ye enu nti se pressure nya ba ntini ni so se kim wo ye denya wani no ohaw beba so enu nti na aba ebie Herbal yaso ye ho yenya operation wo ho yaso ye ho yemfa sekan enka wani yaso ye ho no mo yemfa adrenwu ye ni so ho yaso ye ho yensha hwehwani wa ho no mo enu nti oba ne ma mekeka nyina ya de ya na mprepi ne bi wo ye ho oba ye bebo ahwehwani wa na wo hye bebo am wo yi ato esan se aduro ne ye de ma wo no aduro ne koye ntini madwuma ye moja ne madwuma na ya maman ni nyina afiri wani ne so de ama wo enu na me se mi wo maami bi oba ya so ye de bia na okache se me da sori ana paniema ya na fie mani ni so ba no maami ya na to de bi kwa na abo no aka se hu enu nti bra ebie Herbal ne nya maman ni nyina mfi woni ni so emfa ma ye wo kuma se kwada so dwuna se market no omachi wa na ye wa ye bu adwuma kuma se kwada so adwuna se market ne wa na ye butuo upi ya so ye watimi so doctor to ne bo ase esiesie ho no mo natural way bibia hu a uhun se ho ye kamapa nti bra ne ye ma obibiduro krogen sana akodoman yinkru so wa pie ku bi crystal e branda dwom omachi wa na ye wa ye bu adwuma dendenden je number ye na frɛ ne ne ye ni nkomo doctor me how nie oba ye beboa no nso ya hyew ama ho atɔ ye number no ye 0541 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and I say 053 17 80 651 053 053 17 80 651 and I say your telephone so 050 28 12 161 050 28 12 161 ye adwuma fiti juada de kopem da memenda anopa no nsia kan na doctor atena se ege ayaresa esan se mprempi ne bebre na efre chichiri pa na ya na eba enu ntu doctor atena se ntem se de be yo betimi ahwe obia ama na sakoto ne dwuma odi ne so enu nti ma me mesese woni ne aye ne operation da
Fabra ebie Herbal na yemo anemo obibiduro ye aduro no befa ne said they will take full supplements no enu nti koye ni padua ni madwuma na siesie ni padua no na you how bi e wo wani ni so afiri ho no mo aduro ni fa ntini mfa mogya ni mu na ohuru bibia afiri mama ho atimi atɔ na watimi asɔre akɔ adwuma so ya na da bia me ni uhia me sa aka kyerɛ wo se enye isusu mfa ya adwuma nyi ye ho ano minya adagye o we kra me kotam be na me ba beduru na metimi ba behye me man ma me ada woni ni befira no dwuma a wudi ni nyina begya agu hɔ because wontimi nkɔ ma biem obegya ni nyina de agu hɔ no mo na eno na abeka se me hu yanka ye me hu yanka me kɔ hɔ ntem enti enani ne ya enyanye atayi no na waba ntam me yetimi aboa mo waduru a ebetimi etu ɔhaw ni nyina se ede ama wo na nso otimi akɔ adwuma so akɔ obra akɔ wonim ewa abrabɔ mu brane ma obibiduro krɔgye a yemfrɛ mu eye bibiduro krɔgye hwɛ konkrin si munni aduaba mfa ahan ensa yare aduaba ne de eya na ye di pa da bia wudi bi da bia me di bi na mo ahan na de besa yare no eno de yenta anye ye nana mo pen so na ye bete abakwasem no na nkogra Akoma be ye obi a enani be fra de na to dem na nka nipa no mfie wɔ ha 100 years ba enne ya ne wudi nkomo idie obehu obi a 35 obi a 40 60 na nani na afra kora esan se nnuaba ne yedi na mo ahan ne yemfa nsa yare ye hu mfa so e wo so enu nti na osofo atase san kofa ho ye nchi wasan echi akokwa ye bretu mu ekopa bibiduro ne deba enu nti wo ba mo bibiduro krɔgye na bibiduro na kwa koye unipadua ni modwuma eyo haw ni nyina de afiri ho hye ne so sa wo ba aduru de bema wo no anopeso so rapa bibia di won obi bedi de mu odu kakra obi bedi de mu ha kakra aduane na wodie na ye kokwa de befra na kwa koye ntini modwuma kama sa na nkwan aduane nso na wodie a wo de kakra begu nkwan ni mu na kwa koye padua ni modwuma kama enti wo ba na se obi ho ba osimako memempa aduru a enwono wo ba na wo mpa de enwono ka kyerɛ ye bema de mu ode sanso na obi nso ho no ma ode aduro so enu nto ote yenka unya ya nkɔ beba pa ya na odwene ho bebre ma me kan Akoma to yam oba doctor be hyehyɛ time ne de ama ebi abefa abrofo duro no anopa bia donhwere ba akwa na se donhwere mienu 1 hour 2 hours time no afa bibiduro no so de ato aso emprempin ni nipa bebrebe ya so itimi ye san hyehyɛ no e de ma wo mo entifo ani fra yare ne bedan yen na ne menua be ma bi kan se ma me rehoe pa o se ne na bia na o yare a o de ne kɔ hospital akɔhwɛ nani akɔhwɛ nani no obedu fie no ade eche ne nani na afira kora me wani ne ho hia sanka obetie me ye pa susufo oni ni chinchini na fabra ebie Herbal ne yema obibiduro krɔgye a yemfrɛ mu na nya wayaresa enye sciatica na ha wo to asentini ne twenwa bra ebie Herbal HIV mu an etetew doctor kan kyerɛ Akoma atu fabra ebie Herbal ye be mu wodura mu oni nyina be free ni padua ni mu low pressure na high pressure ne ha nso a fabra ebie Herbal ne nso ano mfama wo eno de be 3 days pepepe no ne yate ne te na free so kra ama otimi akwa obra ma woni padua no ehu hia mind the body system na ni padua ni tie wo do beto dem ye okuma se kwada so dwuna se market no omochi wa na ewo kuma se kwada so adwuna se market no ehwa na ebutu a ye adwuma dendenden do ma yinkro so wa pie kubi coastal e branda dwom omochi hwa na ewo a enu so ye bo adwuma dendenden enu ntiji ye number ya bra me bra ye bia me sorry ye number no ye 0541 56 51 99 0541 56 51 99 and that's 053 17 80 651 053 17 80 651 your telephone is 050 28 12 161 050 28 12 161 obede card 50 Ghana cedi pe e moderate obi o ba self ane doctor head no waye ne sa sanso ne nru ne de be ma won so doctor chemu miensa ba ko na betimi ane watua ne ya mo waduru na akwa akoto aso o ba na watua ne kakanka kra o ba na betimi so ane watua ne ya na waje waduru akwa akonom ewrade nso asa oje bra wutie ebie Herbal na waje mesesenya mensa wo na mensa papa ha ya Akoma 87.9 FM oni TV Akoma mu Nsem twumedie no eno na wo hwe na fe utie no ebia mako na yegusua nti baby awo bia no obebo modern kakra bia awo bia fabra bedom ye na ye hunu ekwan a ye befa so a ye be ye bra ye ba operation afi wa ma
Okay, ekwembe faswentino, mame ma Nero Prime Water enom. Nero Prime Water nsuo bi a onom a eboa wo ankasa post evangelist and the dia wotua no na onom no enunti ma wo sanka Nero Prime Water nsuo ni bi wo fie program bia wo ye bia no fa bi serve ene woni adwuma ya ma wo nsa enka bi na wo so eton na edwa ewo mu papa ne menam kwan so ba na me hwe wo bi a wo to nsuo ene drinks no wotumi sɛ nsuo no aka no ayi sɛ bebre enesi hɔ na Nero Prime Water de ɔde ba ye no yɛatɔ ama na aka bɛ weinom yɛ sapɛ enesisi hɔ ɛno nti ne dwa ɛwɔ so obi aba Nero Prime Water ɛna wɔpɛ kɔfɛ bi na etu na wɔn so ɛtɔn Nero Search energy drink ne nso energy drink bi a ɔnom a ɛboa wo yie papaapa na ɛsiesie nipadua no na ama wo ahoɔden abere bia wɔn sɛka Nero Prime Water na wɔn saka Nero Search energy drink baabi a wobɛnya bi atu nie OPEC Enterprise Pankrono Market Yame Doben Crofrom DF Safo Enterprise Adjuso Gires Enterprise Stresso Kofi Jima Wadaban and a True Oak Ewa Ashton Fred 0594068560 0594068560 Pascal Bar Capsules and no any brabo for no na mesawa da casco edre pasco ye kama se ono no mu a ebeboa na abo brabo no eho ban efri yade wa bia mu a eno ebema odi sika twitwiri die na akwakwasa ma mo sa enka bi ofuma se show bia emu fre 055 745 3579 055 745 3579 3p garlic mixture eno an ye no matu your pressure say why kase do the stroke asthma and answer with your son what ya with your son tentem wafuna ye kepu wudie eye 3p garlic mixture pure naturals edro ye nei wonom ede abaye kama no ma wonsa enkabi wo pharmacy shop bia mo 0248 928824 0248 928824 grow fine eye mo jadro papa ya wonto na wunu ho wonto na wonto sika enwo eye grow fine mo jadro no mato na ye tititi oda na dwa wontumi na oba wo menses no na enkoye enfama wo na nse wo da wontwa bra na so wo bra umre so obetwa bra na so enya de a ohunu wo fiti kuro no mu eye ma onsanka grow fine emojadro no wa yade na hontɔ wa eye grow fine wo benya bi ato France chemical shop bia mo frɛ 0244 596532 0244 596532 again Marco na ye gusu a ye sre ye tiefo se ye ba ata onua no a onua be ma ata ye ne se oba oyem ba ma oyem hyehye man ma die akra no yawo na wote ne hu ne se oba ne te saa yawo no ana wo na wote saa yawo no enti adano na nyame na Kristofo kasa wo se hwan na ye bibi ama me Awurade a me nhye na emu nti akra we eda ho se yi a na se wi wu kapre wo sempo a ede bebo akwala we a se de tie bia Awurade behu mobo nti ye koto sre ba bia obi a wo se hu akra yi mobo ma se de akra yi si da ho no ma wo ye mo hyehye wo ma no na sika ne so we obi e ni obetimi chese papa no kra wo bia ne ho nso saa ne ho nso se ne ho so a me de bia me kan me se wo ma ne bana da ho abusumi num ya ne ho tutu akuro papa ne ho so a na papa yi ofro subscribe de man nti ne hu se yes me ma wo wasa ya ba bie mo no because mano ne wo chese de papa no de medical kra ka se wunti nyame ase because anka se ma me ne wo na nka papa yi ko gina ho me be fi se wunti mi hu na hoɔden bia ewo ni mu eden ma papa no eden ada no tie no abusua no o se emu eden se ebi wo hɔ a anka wo mo nsɔre mma an se be ya ne bent se be ment se krache ent se uhunu krache woni mu ankasa papa uhun se daachi akola we nyame de ni beye bibia eso papa when no cry ye nshira ese se obaji bifura akola yi hu 3-story building 3-story abrosan ye to aso mi ensa afo wani bu na akone ko gina abrosan ye to aso mi ensa bia wo mpota mo ho no wo bia fo wani ko gina na hweso
Every esoro. And yes, we'll do first floor. And yes, we'll do second floor. Third floor. To the agenda for any check. Question could you say yes? Na me madam for ba omu gina soro omu di agro akra ne gba 2 ene dey 2 ah soro ne form ne soro akra ne be hwe wo eno ano no wanfa ne biem nti akra wei bibi wo ne mu anya me de ne be ye nti se wo de usika boa na wontu wuye na bi kra anya me de siesie enuoma bi aye de e de amount se wo ba be ya akra wei adoya nyame wo de wo ba wo se Awurade mesere wo hu me mobo na wa kan dra ye no asem no me pa cho Beluchi fabra me so na weekend me wo ho na ma free Ishmael na me bisa no se Ishmael na say na enie meko me pese me hunu se enie meko san eni daso wo ho ni daso wo ba edru san ye benya san ye behia san na chese me ni no 18 komo na wo de emo number no asa na me mo dia betu 0245 0245 3014 0245 3014 0530 507 849 na Mr. and Mrs. Yirenchi wonom ewo Ohio okay na Mr. and Mrs. Danso de wonom ewo Ghana ha to womo na hwe na no me nda no mo from smako ye de ye ni bi o na mmom ye ni bi nkyere se ye ntena se nye hwe ha e wo se ye nso ye keka ye ho nti me yire bushani bi wo America na ene omo bo wo mama ne ti omo bo mama ne no omo nso ehu videos ni ade no omo se asam no etache womo pa ena womo ede 5000 ebe boaye Mr. and Mrs. Irenchi wonom ewo Ohio abrochimemo 5000 omo di see Mr. and Mrs. Dansoso ewo Ghana sanso womo na dia asam no to mo se ye ye hwe bi omo se ai minim se mu ni adaje na so sei ni sei na ekoso Everybody nyomo kesi amen o se me Awurade hwan na ye bibi ama me a me manhye na nemu nti ade bia omo hwehwe bia na Awurade nyina omo afode Yesu na wo hu omo mobo obi a wa akomaso ade omo akomaso ade Awurade nyema wo efiri se de omo aye no efe eso ye ni so aso ye ni so aso Awurade ni nti ade bia omo hwehwe bia na Awurade so ebe ye ama wo amen Mr. and Mrs. Irenchi USA Ohio yame onshamo na onyemo kese ye ni aso ade amaye paase enya obi amani yese bi eboa ye ni asenka enke aso so enka ye wie ka ye jai kasa enka ye wie na akra ne so obre nse ya anya so a ontumi nya hwe nti se de tie bia na ye beye nti wo so ka kire obi na obi so nka kire obi se ye hia momoa ena omo so Mr. and Mrs. Danso so ye da omo se omo na but omo antia na so na omo so e ka ya na Mark chapter 2 mrantia miensan peja wo madamfo ko 2 dan soro wo mu nim wade boabo but de betimi aya ne se yate se Yesu ha on de ni duru na nimpe ade a Mrs. Danso wa yi wo mo ani bi but ye ka kire ye nua ya ye nim so olu de obetimi afa Yesu enti se boy ni timi sore esa nanti bie wa na ye mrantie no a e fa no de no ko padan so de ni wura ho enti Mrs. Danso nyame nhira mo o nhira mo pa na yewram ne na yere so wa buchire o ma ye Nyankopon so adwuma so mo tie o ma nda no mdia yam hihia beboasa Awurade nhira wo amen happy birthday enkoma Frederick Kumi procurement management ewo media general we efri na osei asare eho ena ose enko emao procurement management of media general at media general okay we efri na osei asare eho was happy birthday enko farmer Frederick Kumi onyame nsha na omdomo nyansa eninim dia hode a abebia no wode ebeye adwuma
Akoma 87.9 FM afei yɛnkɔ ahoma no so na mame enye Josie fashion adawroma ono na ahyemata de Josie ewo Kumase bom so oni meet me the sports no na edi ehwe mo wedding engagement dinner where outdooring de wo ye bia no ma Josie fashion empempam won tade no ma wo kama what's happening no friend no was 0243 433 465 0243 433 465 nothing so machines Emma wig papa wig mu wig ya ene wig bia wo pe bia no ubenya ne papa enye sente ewo she's a open baby ama wo ba esu adwuma so eye she's but modi ana e friend and asa WhatsApp no 0249 155 776 0249 155 776 na ene she's so ene komo hello. Original Niger Papa B. Opposite autography association. Senta Papa Junior Papa Jani Kala Tosu Bam. No, Maso Matakrade, contractor one. In terms of for Papa and Temple Growth. The boss, how this way can do any child. Oh, me. Hey, they're bad in every year. So the employer sent for quite with you. I said, we need to Sabua. Na yaba den kwa na ma ya jimi because my name said in project ma and I was saying ni kwa ho e le juma ho do Ghana ani asa to se bi afiso e mo ho de say na masre ye ni be ti aye na ma mo pa na bi so afo ni pa bibi e de say Ghana Black team o ma che fo kwa de do na o be chire me de nti o ye ma me nsa no mo ma mra nya juma e da ti bi juma ya me ensha papa o me chirem na ne nti a enipa da sani etimi aso no yonku nipa ensa na warie no watimi akwaka che police force me progui na ene wada so ne nam wone nam ho sa no a che se wafa ne ho adi because o feel say ni nuanom bi wo police mo ni nuanom bi ye soja ni nti no obetimi aye bibia wo pebia no wafa ne ho adi na ha dwene enipa bi di wo mo ho wani abo mo safo hene ena ne wo mo pe ne wo mo eye yenyanya wo mo nti no ase yentumi enka ne kase ye hwe se kina yenyina ye behia wo fidua yi mu na fe ba bi a wo se ye de eto ne ye de ato wo man nso a kire bone na wo de kire wo no nyame adom a kina megidi se abedwafo bebem na ne ye wo se wo mo so ede man wo mo etumi akade afa ho enu nti hia ye nyame eye adom a okina buabua wo ho so na siesie wo ho se okina ene de ya mamuntem kura ye ba no situation no nti wo de siesie ho fa ebu okina ye boss wa na che se wo de ye ba eya na ebre enima family ede Marcos program no eya akoma mu nsem wa akoma 87.9 FM sabre de ye ma ye muso na agudie ma konfo so emeje adwa no 87.9 Kumasi.